Ɛna ɛwɔ obi nso wɔ hɔ nso a ne nteteɛ a yɛde tete ne anaa ne nature a ɔde baa wiase no, saa na ɔteɛ. Ɛno na na yɛhu sɛ saa nipa no, wagyimi. Katakyɛ yɛka yɛka yi, ɔdɔ nyɛ gyimi o. Da! Ɔdɔ ɛnyɛ gyimi. Na yɛne ha no yɛde ne nyinaa fra. Ahanom, yɛwɔ nnoɔma bi wɔ hɔnom a ɔbɛɛyɛ na bɛɛma yɛ bi boa no a, yɛse yɛ culture, yɛne Asantefoɔ de yɛ culture sɛ, ɛnkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ saa. Obi tumi kɔ fie bi na sɛbe mprɛ aduasa, me kura saa de no katakyɛ menim, sɛ ɛyɛ wrong a menim, sɛ ebi a mo mmienu na mote, ɔbaa ne bɛɛma na ɛte, akwadaa bi anka mo ho, mo bɛ sua na mo ahwie fufuo, hwan na ɛsɛ sɛ ɔwɔ na hwan na ɛsɛ sɛ ɔka? Sɛ bɛɛma no na ɛsɛ sɛ ɔwɔ. Ɛyɛ w'adwuma. But katakyɛ aduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, bɛɛma bi wɔ a saa nnoɔma no koraa na wɔyɛ no, Ɛsan tumi ma ɔbaa no kɔka koraa ɛtumi de awaregyaeɛ ba. Me na mebɔɔ m'akɔnhoma a mabɛware wo. Nti ɛnyɛ me na ɛsɛ sɛ megyina adwuma. Hwɛ, wɔ adwuma bi wɔ hɔ a ɛyɛ mmarima adwuma. But meɛhwɛ, yɛnim obi wɔ hɔnom a sɛbe ne maame bɛtoo no a ɔne ne yere te na ɔrepra dan mu. Ɛdan a wɔn da mu a ɔrepra because ɔnni wɔn ba, wɔn nni ba biara a ɛsɛ sɛ ɔyɛ saa ade no. Maame no bɛto eii, ne deɛ mekɔɔ Kwasi hɔ. Ne yere ama no repra dɛm. Ɔmono maame bi asɛm baa me nkyɛn, ne korakora de akyɛ Otek. Na aberanteɛ no sii dan maa ne maame, ɛna ɔne ne yere firi Germany baeɛ. Na yɛde ɔbaa no kɔɔ Germany na wanya 7 years. Ɛna barima nso kɔɔ Germany na wanya 14 years. Nti wɔn mmienu nyinaa akyɛre hɔ na wɔn awareɛ. Na wɔn baeɛ no, ɔn sɛ buroni deɛ, wɔtumi de benkum gye adeɛ. Agye biribi ayɛ a. Ɛna bɛrima no de biribi ɛma ne yere no a, na ɔde benkum agye. Sɛ wɔn firi abɔnten ba na wɔkyea ne n'ase no a, na wɔde benkum akyea no. Na maame no adwa. Ɔnte aseɛ. Ɛna ɔfrɛɛ ne ba no ka kyerɛ no sɛ, Kwasi, wo wode adeɛ ma yere no de benkum gye a, ɛyɛ akan, yɛnyɛ no saa. So aho. Ɛna Maame, mm. wɔse, oh, ma, yɛ hɔ deɛ ɛnyɛ hwee, wɔse firi hɔ. Deɛ bɛyɛ na ɛnyɛ hwee. Ɛna na wɔka kyerɛ gɛɛ no so tete sante mako mako bi mhm. sɛ 7 years deɛ ɛɛ sante ne kɔn mu na wɔka kyerɛ sɛ ɛ bu adeɛ bu kunu deɛ si kɛ adeɛ ma wa nfa benkum nyɛ. Na ɔno nso so ɔte ase o, wante ase o, ɔbɔɔ ne kunu amaneɛ sɛ wo maame ateatea me. Maame no ɛka ɔde benkum gye adeɛ no a bɔɛ no sɛ maame ɛnyɛ hwee, wɔsɛ ɔfiri hɔ. Ɛnyɛ hwee sɛn. Yɛ ha yɛnyɛ no saa. Mo mo wɔ aburokyerɛ no yɛ no saa. Though deɛ maame no ka no more or less no ɔyɛ correct. Ɛdi yɛ sɛ ama wɔn ankyɛ ɛberɛ ɛsɛ sɛ wɔn die koraa no. Nneɛma bebree wɔ hɔ nom a na maame no ɔposu. Ɔtete wɔn. Yɛ. Oh. Katakyɛ ɔso ɔho. Nti deɛ ɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ obi a wotie yɛ, woyɛ ɔbaa anaa woyɛ bɛrima, wei no Bible no kyerɛ sɛ wanka amma baakofoɔ. Oh, dabi. Ɔka ama both side, including mmoa nyinaa ka ho. Aboa bi wɔ hɔ a, no woa na woyɛn no, nanso ɔbɛka wo. Yeah. Oh yeah, aboa bi wɔ hɔ woa na woyɛn no nso ɔbɛka wo. Menim obi a ne kraman we ne da. Ɔno ara na feedi no nso aboa no we no. Yeah, man bi na ɔwɔ Agona side hɔ, na adoe, adoe, ɔkaa no, yɛ sɛ ɔyɛ poisonous paa, ɔkaa no ma ne wui. So ɔno ne se no yɛ mfeamfea nti ɔka wa. Ɔyɛ medical doctor. So. Nti ɛnɛ adesua no, Yɛnhwɛ o, ɛnɛ obi aware, obi aware, nyɛ deɛ woka no katakyɛ, nyɛ awareɛ nko ara o. Oh, dabi, Obi sɛ ne meka, akwadaa bi na ɛte te sɛ deɛ na woka no. Wafa no sɛ akwadaa no yɛ ahobrɛase. Obi afa obi baa sɛbe ɔkɔfaa no firi kuro ketewa mu de no bɛtena store. Ɔno ara ne tua sɛ akwadaa a ɔkɔfaa no no ne store no ɛrekɔ so. Wafa nkwadaa bebree, baako a ɔkɔfaa no ɛrekɔ so. But bosome aso a ɛsɛ sɛ ɔtua akwadaa no ka no wasan de korɔ no ato no so. Ɔn sɛ yɛ bibifo yɛwɔ yɛwɔ big problem. Da na meka saa asɛm sɛ yɛawadeɛ mu. Sɛ wohwɛ paa nka awadeɛ nka yɛama ama abibifo ama abibifoɔ, especially Ghanafoɔ, ɛwɔ kwan bi so. Katakyɛ ho adeɛ a woka yi sɛ buroni ɛne ne ne kunu yi baa yɛ hwɛ o maame no te adeɛ nka ɛkɔ yɛ o. Sɛ sɛbe mprɛdua sɛ sɛ na nka ɔbaa no ɛyɛ Ghanani a ɛna ɔno nso kɔbɔɔ n'abusuafoɔ amaneɛ nka egya ntɔ fie hɔ. Ah, nka fire. But ne nyinaa na kɔgyina sɛ ɔmo te ɔmo ho ase. Da biara meka saa asɛm wei, wokɔ abrokyiman mu a obi abɔ degree, ɔbaa no abɔ degree sɛbe mpɛ adwuma, adwuma a ne kunu yɛ no ɔprapra sɛbe street so, nso ɔmo te ɔmo ho ase. Ahummɔborɔ no ɛnyɛ ɔdɔ no. Barima bi wɔ hɔ nom a sɛbe mpɛ adwuma, deɛ ne yere pɛ biara no sɛbe mpɛ wɔde ma no. Ah, wode ma no saa onim so So ɔte aseɛ? Deɛ ne yere pɛ biara wɔde ma no. Na na woka asɛm bi a Katakyewa na ɛyɛ me dɛ sɛ obi wɔ hɔ a ne nature yɛde woo no. Saa. Ɔntumi nsesa mfiri. Ɔntumi nsesa da. Nanso obi wɔ hɔ a yɛde woo no no, yɛse sɛbe mprɛdua, sɛ wokɔto sakraman si apata so a nnipa na ɛho. Obi wɔ hɔ a ne kwasi abu a wɔrebu obi, anaa n'ani tee ne kunu so, anaa n'ani tee ne yere so no, nnipa na ɛmaa no huu saa. Because ɔnim sɛ ne yere no dɔ no no a, ɔka biribi a ɔntie no, wɔde ayɛ sɛ ne yere no ayɛ dɛn? Agyi me anaa ne kunu no agyi me. Katakyɛw, yɛto atuo na woka asɛm bi sɛ sɛbe kɛduru baabi na woduru baabi na sɛ ɔbaa ɔwɔ situation bi mu na wo help na ah, na ne mind nyinaa yɛ sɛ ebira yi ɔpɛ ɔbɛyɛ sɛ ɔpɛ me. Hwɛ o, me nua baako a ɔwɔ UK wɔse wokɔ Britain man mu a ɛnyɛ hɔ koraa nko sɛ wokɔ ne sɛ bi a obi wɔ supermarket anaasɛ obi wɔ store ano na wokɔ akɔtɔ adeɛ a wofiti a the way a ɔbaa no bɛsi awɛka mo no woanhwɛ yi a wobɛka sɛ deɛ wɔreyɛ me deɛ ebi a ɔpɛ me, but aborɔfoɔ mo life no ɔbɛwɛka. But ɛnnɛ aha woyɛ saa kyerɛ wo nua baa bi anaa wakɔhyia ɔbaa bi na ampa ɛtumi nso yɛ saa. Bɛrima bi wɔ no nso wɔboa wɔsɔre akonnwa nso nso ne mind nyinaa kyerɛ sɛ sɔre a wɔsɔre na ampa wɔpɛ wo na ɔde mmɔborɔhu kɔyɛ ɔdɔ ba. Ɛnnɛ akɔba sɛ wo ne ɔbaa te, wo ne bɛrima te, adeɛ bi a wɔyɛ wo biara no, mesrɛ wo pii ma ne nyɛ w'adwene sɛ sɛ bemprɛ adwuma sɛ wagye mi na ɛyɛ ahummɔborɔ ne ɔdɔ. Na ha no yɛne yɛawadeɛ no nkɔnsɔnkɔnsɔn no dɔɔso. Maame bi kɔ ne kɔɔ ne ba bɛrima hɔ kɔ sraa no. Ɔbaa yi wie aduane ɛnam a ɔde guu so no, ɔbaa yi tena ase dwendwene ho ara sɛ mema si mema nam bebree anaa mente ne nam so adan na dwendwen ne nyinaa ne sɛ ɔma nam bebrebe a yɛ maame no de bɛkɔ ɛyɛ akwasi kɔhwɛ sɛ ɔbaa no ɔmo ne sika nam na ɔde ewe ɔkɔma ne nam ketewa nso a ɛyɛ asɛm. Eti ɛnɛ yɛn nyinaa nfa hu sɛ yɛka ne nyinaa afuo a yɛbɛsrɛ wo, wo ne ɔbaa te, wo ne bɛrima te, deɛ ɔyɛ wo biara no wo mind kyerɛ sɛ wagye mi a, mesrɛ, nte saa. Medase. Ɛnte saa. Medase. Katatwa, medase. Correct for three points. Ah, aberewatia. Katatwa bɛrima. Brɛ mu ɛ. Mepakyɛw, medase na da bi ayɛ ana nipa yɛ take advantage of those who are meek, ɔmo a wɔn ɔmmerɛ no, particularly awadeɛ mu ne relationship mu no, ɛyɛ ana ɛkɔ so paa. Na kɛtɛkyɛw, obi ka asɛm bi, ɔse, "Don't take advantage of people, but take advantage of your time and opportunities, for people present opportunities, and to not take advantage is a waste of time." Kɛtɛkyɛw bɛrima, sɛ obi ma wo akwanya, obi kyerɛ mmɔborɔ de ama wo no, sɛ ɛyɛ awadeɛ mu, ɔbaa ɛde ne ho esi hɔ ama wo anaasɛ bɛrima de ne ho esi hɔ ama wo, ɛde ne ho abɔ afɔde ama wo te sɛ oguamaa, na deɛ bi a wohia biara no, deɛ efie adwuma biara mu no, ɔboa wo, ɔyɛ biribiara de ma wo, ebi koraa na nyɛ n'adwuma anaasɛ n'asɛdeɛ no, but ɔfɔɔso sɛ ɔbɛyɛ na ɔde ne ho toto. Sɛbi, aborɔfo na ɛyɛ ana wɔnom ɛmman saa nneɛma no sɛ bɛrima bi wɔ fie, wobɛhu sɛ wɔhu sɛ adeɛ bi da hɔ, nwura bi da hɔ, wobɛhu sɛ wafa nkukuo bi a ɔno ankasa, kyɛnsee bi a ɔno adidi mu no, bɛrima bi tumi kɔ ɛhohoro n'adeɛ mu. Ebi koraa mpo no a bɛrima bi tumi yɛ asɛdeɛ bi, nneɛma sie koraa no, nka yɛka sɛ ha sɛ nom no ɛnyɛ bɛrima asɛdeɛ ba, bɛrima bi tumi boa ne yere akɔnuasɛ nyinaa mu wɔ fiade yɔ mu ɛne biribiara mu, spiritual side ɛne physical side nyinaa. Nanso no ɛyɛ ana ɛmaa dodoɔ na akɛtɛkyɛ ɔmenim bɛrima bi a ne yere ankasa afa ne sɛ ɔyɛ gyimifoɔ because sɛ ɔsɔre si ne nneɛma ma no. Bɛrima no nim sɛ ne yere no kɔ adwuma a wɔbrɛ nti no, ɔbaa no ɔboa no kwan bi so no, ɔno nso so hu ne sɛ bɛrima no sɛ bi wɔyɛ kwadonto anaasɛ sɛ bi wɔagyimi nti na wɔreyɛ saa adeɛ no. Ɛne nti na anam so ama nnɛ people are setting boundaries. Ɛnɛ saa akonnwa no a na ebi anka obi foforɔ a wɔn deɛ ebi anka wɔnya saa akonnwa no a wɔnyɛ saa no, ɛnɛ saa akonnwa no ɛrebɔ saa nkɔfoɔ bi ɛte sɛ saa no, efi sɛ bia ne nua bi a wɔnya akonnwa ɛba a obi abrabɔ ma obi a no wɔwɔ tema, obi a na n'akoma ɛmmerɛ, wɔwɔ ahummɔborɔ a wɔtumi boa no, ɔfa ne sɛ wɔagyi mi nti no, ɔno nso yɛse ɔkwasea ne ti a na agorɔ agu. Wɔn nso hu sɛ bɛrima no take advantage of his anaasɛ her meekness no, wɔn nso so afa ne ho adwene sɛ neɛ saa deɛ a me nso so mentoa so bie. Nti mewɔ ahummɔborɔ bi koraa mpo wɔ me mu a nyɛ adeɛ a mɛkyerɛ anaasɛ mɛda n'adidi ama afoforɔ bie, because wɔanhwɛ yɛ a na wɔn nso de aba abɛdi me fi sɛ kwasea dua mpanyin sɛ yɛn ntia so mprenu. Nti no na wɔn afɔ mo ho adwene kɛdɛ kyerɛ nnɛ mmarima dodoɔ naa wɔ hɔ, wɔnom ɛɛpɛ. Mmaa binom a ebia wɔwɔ wɔn sika, wɔn biribi a anka ahummɔborɔ wɔ mu a wɔbɛtumi aboa saa mma mmarima no, nanso barima bi abɛyɛ no bukata nti no, anaasɛ wafa no sɛ ɔyɛ otuolɛge nti no, ɔnni ɔnni pɛ pa biara sɛ ebia ɔbɛgye barima bi koraa mpo wɔ n'abrabɔ mu bio. Saa ara nso na barima bi nso faa ɔbaa bi a wɔboaa no maa no akoma pa wɔ akwannuasa nyinaa so. Esiane sɛ ɔbaa no nso huu sɛ barima no yɛ kwaadonto nti no, barima korɔ no, ne nsa wɔ anka obetumi atena ama no aso ɔbaa bi a ohia mmoa so nso no, ɔno nso fi sɛ akwanya no asi, fi sɛ obi nso de ayɛ nti no. Enti meka akyerɛ yɛn nyinaa sɛ sɛ, especially katakyɛw, ɛyɛ a na mmarima titiriw, wɔn taa hu sɛ ɔbaa a ebia wɔhu sɛ wakɔdi nsɛmmɔne bi wɔ abɔnten koraa wɔnka, ɔbaa bi a ɔreyɛ adeɛ bi de sie no, ɔbaa no ahu nso wɔnka, obi wɔ hɔ koraa mpo ɔtumi hu sɛ ɔbaa no ahu biribi a wɔyɛ biara nso no, Ɔntumi mmue n'ano nka. Ɛɛ, wɔfa no sɛ sɛbi ɔbaa no, ɔyɛ gyimifoɔ. Ɔbaa deɛ, ɔda a na wada, ɔnnim hwee anaasɛ biribi saa. Kɛtɛkyɛw, mereka akyerɛ yɛn nua mmarima no ne yɛn nua mmaa nom a yɛyɛ saa nneɛma no sɛ yɛmfa nsi hɔ ara because ɛyɛ ahummɔborɔ bi ne ɔdɔ bi na nipa no wanya de ama. Nyɛ sɛ sɛbi wagyimi anaasɛ biribi saa nti. Deɛ mede retwa toɔ ne sɛ, ɛɛ, people who take advantage advantage of others no are always the ones that play victim. Obi a bere biara no, Ofi sɛ obi agye me wɔ akwanya bi ne ɔdɔ ne ahummɔborɔ bi a wanya ama no nti no, kɛnɛ kyɛ ɔbɛwie akyire no, ɔno ankasa na abu abɔ no. Ae, nti ɔtumi yɛ nneɛma bi, ɔse wei deɛ mefa no sɛ ɔbaa no wagye me anaasɛ biribi saa. Ɔbaa no ani bɛte no, ebia na waduru eh, wo apex point bi, ebia anka wohia ɔbaa no mua ketewaa bi na anka woatumi de ade wo ho wɔ abrabɔ mu. Esiane sɛ ɔbaa no ahosie no nti no, wobɛhu sɛ agye na watwa wo so nti no, mereka akyerɛ yɛn nyinaa sɛ, sɛ obi dɔ wo, obi kyerɛ wo ahummɔborɔ, anaasɛ obi, wohu sɛ ebia n'akoma ɛmmrɛ na ɔrekyerɛ wo ɔdɔ a, ntake advantage of that person na nka sɛ ebia wagye me, na mmom no, take advantages na take opportunities of that present opportunity no a woanya no na fa create biribi, something, something valuable for your life yi a ɛbɛtumi aboa w'abrabɔ Ama nkankorɔ ne mpuntuo nso atumi aba mu kɛtɛkyɛw bɛma mpakyɛw meda ase. Me nso meda wo ase Kɛtɛkyɛw no paa. nso na ayɛ a na at times no wo a afei a wobɛfa a wokuta akoma pa no ɛnam deɛ obi de yɛ nipa no nti Ee na wode ne w'asensene. Ae nti a w'asensene meka sɛ kwasea bi a ne ahaa yɛntia so ɛɛ mprenu ɛno nti nso ɛha aduru adwene daa yi paa na o ɛɛ ɛna sɛ ama wo yɛ nua yɛ bi yɛ abɛyɛ yɛ yɛne a yɛ agya bɔfoɔ sɛ yɛabrɛ yi ɔkwaduro wo deɛ wo Kɔ kɔ na wo ae wo nuanom. nuanom Meda wo mm. ase. Abusuafoɔ Sompa 93.1 nie. Ah, eh, momma yɛnkɔdi dwa wɔ kɔmputa so mmra na yɛmmie phone lines no na amanfoɔ mmerɛ mu. Aha. Okay. Okay. Abusuafoɔ momma yɛnkɔ ahoma no so 0551 931 931 0551 931 931. Ei awoyi ayɛ no ntɛm ne yɛnkɔ na appointment time no aso. Oh me wura, nneɛma no dɔɔso nti ato mu adwendwene. Enti wonte American Touch Laundry Service nka? American Touch Laundry Service ɛde sophisticated machine a wɔde yɛ All cleaning service aba a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Hwɛ sɛ laundry service, car wash, express carpet wash, water tank services, water treatment and preservation, home and office cleaning, car interior detailing deɛ, ɛyɛ American Touch Laundry Service. Bue me car no mu na hwɛ. Bue mu na hwɛ. Hwɛ fam. Wei na ɛyɛ American Touch Laundry Services nsa ano. Nti mmarima nso ma ɔbatakari no, wedding gown ne dinner wear no nyinaa yɛbɛtumi de akɔ? Ne nyinaa wɔyɛ bi wɔ hɔ. Enti wonni haw koraa. Na kae sɛ yɛwɔ Breman UGC near Abolowe Junction. Frɛ yɛn wɔ 0248 86 86 25 anaasɛ 0246 34 0254. American Touch Language Service. Yɛbɛtwa no yopoo. American Touch Laundry Services na motee wɔn ka no. Wɔn biribiara yɛ kamakama, biribiara yoyo poo. Wobɛsi adeɛ no ma woate aseɛ sɛ yes, wɔasi, nanso ɛnsɛe. Ɛntrae sɛ wode wo nsa bɛsisisi wo nneɛma bebree o. Ah, detergent koraa a wode si adeɛ no ankasa no, ɛnyɛ mma no. Enti abusua, bɔ mmɔden ara sɛ wode biribiara bɛkɔ akɔma American Touch Laundry Services. Ɛɛ, aka no ne yɛka laundry a, ne yɛnim sɛ nneɛma asie nko ara. Weinom deɛ wɔtra saa. Ah, wo woolen carpet, wo biribiara, water tank, yɛ a wonum mu 1911, wonhohoro mu da, ehu paa. Wo kaa mu, seat ase, Biribiara wɔbɛhoro engine mu dashboard no wɔbɛhoro paa nti nyɛ sɛ car wash no wode kɔ obey no ara na deɛ sɛ ɔne ɔno wenya da hwan na ɔno bɛnya adagye atutu seat. Wɔn wɔ spanner ne nneɛma yɛde tutu seat ne nyinaa. Oh dabi dabi American Touch Laundry Services wɔn di dwuma nkasa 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 nkasa. Wɔn wɔ express wofrɛ no ɔba abɛgye nneɛma no akɔhoro ato so da no ara de abrɛ wo da no ara. Ɛɛ door to door no so yɛ adwuma. Ɛɛ nkuntunkum agorɔ ntumi nsoa ngu kaa mu nkɔ a, wofrɛ no a na wɔn awɛ cars wɔn ba abɛsoa nneɛma no nyinaa ne asan de abrɛ wo bɔkɔɔ. Ɛno ara no Brɛma UGC ɔbɛn Abolowe junction hɔ nom a. Sɛ wontumi nnante a wɔse frɛ no nɔmba yi na ma no direction na ɔmmra wo fie. Wonni haw 0598 046 435 0598 046 435 anaa 0246 340 254 0246 340 254. Okay, yɛnkɔ ahoma no so na yɛnhwɛ. Hello. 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 Yeah. Mmeranteɛ mo adwo ɛ. Yadeɛ na. Mepakyɛw mede me din bɛsie kakra. Ɛnɛ w'afutusɛm no akɔ me mu paa. Na me a meka sɛ aberewa tia deɛ wɔbɛhu me. Sɛ yɛka sɛ yɛbrɛ barima ho ma ɔbaa brɛ yɛ aduane ma barima sɔ ne mu ne no yɛ biribi, ɛnka ɛyɛ mmea. Nanso so ɛnnɛ, ɛkwan a barima de ma fa so nti, ɛnnɛ barima bi asa ɔɔ mmɔbɔ, obi bɛba m'abrabɔ mu mɛhu ne mmɔbɔ bio mu da. Yɛwu. Eti wonni bi a, na ma Yɛwu. wɔwɔ ti kɔ na akɔ. Deɛ ɔwɔ na waba. Enti me nso so deɛ mafa no wɔ. Asensene. W'afutusɛm no mu. Maame, nsensene wate. Yeah, okay, hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, master. Yɛfrɛ wo Akwasi Boateng, mekasa firi Dasco Dance, Aboaso. Aha. Ɛɛ, nea mereka ne sɛ, ɛnnɛ mmaa no a wɔaba no, sɛ woyɛ barima na sɛ ebia woyi biribi ma no sɛ ɔmfa ntɔ aduane ni a, na n'adwene nyinaa sɛ ebia ɔpɛ no anaasɛ ebia biribi saa. Na ɔmfa nsɛ so ara sɛ ebia wagyimi anaasɛ ebia biribi saa. But ebia na wo nso wo tirim no, wonim ebia papa a woreyɛ a Nyame fa so ayɛ dɛn ahyira wo saa kwan no so. Nti mmaa no a wɔde saa adeɛ no ato wɔn tirim sɛ ebia barima kyɛ wo adeɛ a na wonim sɛ ɔpɛ wo no, wɔnyi saa adwene no mfiri wɔn tirim. Ɛduru mekyia Kay Adu ne ne Adu n'adwumayɛfoɔ nyinaa. Meda wo ase one one draw wei hete ha wei so ahete ha okay mama yɛnkɔ yɛn anim bio ɛ hello. Hello. Yeah. Mmeranteɛ mpakyɛ mo adwo ɛ. Yɛgye aba master. Mmeranteɛ asɛm yi deɛ abubu mi o. Yie. Na asan akɔ mi yie nso. Asan akɔ yie mo. Hmm, nokwasɛm ne sɛ ɔbaa me ne no teɛ. Meyɛ biribiara ma no. Me yere tumi sɔre ɔnnan sɔre ne ma noa aduane awie. Ɛkɔm de me a menkɔnyane me yere a wada sɛ ɔmmɛnoa aduane ma no ani. Ahummɔborɔ aku me. Saa ade na meyɛ no nti ama me yere ɔmmu me for now. Ah, na afei mmaa koraa yɛnyɛ mo den. Obi abɔnten a, nnamfofoɔ tumi ka sɛ me deɛ me kunu deɛ wɔnyɛ sei o, wɔnyɛ sei o, nti ebi a deɛ meyɛ no yɛ different ma no. Nso sɛbi ɔbaa bi a me ne no agyae nso, ɔsu paa wɔ sɛ ɔno alusu me te sɛ deɛ na meyɛ ma no yi. Ɔno no kɔɛ no, wankɔhyia barima a ɔbɛboa no nneɛma sie mu, aduane noa mu ne nkwadaa gyegyeɛ mu. Nti wafe me. Ɛna deɛ mete ho nso, ɔmmu deɛ meyɛ no. Ahummɔborɔ aku me ara ma sɛ ɔyɛ me adeɛ na me bo fu mpo, mepue abɔnten a na saa sɛnde me sika. Ahummɔborɔ nti, sɛ mepue abɔnten na mepɛ adwuma nso, ɛbɛyɛ sɛ ɔnnidi o, na masan asɛnde me sika. Saa mmerɛyɛ no a wɔafa no nti no, me yere deɛ agyina so da biara. Ɔkasa tia me for the past one week ni koraa ɔfrɛ me koraa mentumi mpeke no koraa nso da biara mesɛnde me chop money ma no. Hey! Oh, Awurade yɛ so apɛ. Ama ɛha me nso so asɛm yi na ayɛ me kamafoɔ ɛna menya afotuo bi afiri mu. Yo, meda ase. Because ɛha me. Yɛ abra, yɛ abra, yɛ abra ma yɛn tra ase. Okay. Awurade yɛbɛyɛ yie anka yɛ swapping. Swapping no. Hello. Ɔmono mmarima bebree anka yɛyɛ swapping anka ɔmbɛyɛ o. Hello. Hello. Ɛbɛntɛ daba kwakye. Aha. Ayo. Bere a me kurom kɔ anyɛ manso kɔ ayɛ nyɛ no. Asɛm o. Ɛna me bra goma so kwabra so nkyɛn no nwumere mmeranteɛ. Asɛm a woka deɛ ɛyɛ asɛm o. Na woka me tie dii. Wɔn sɛ aberanteɛ sɛ bɛrima ɛboa ne yere a. Mmeranteɛ nka mmarima no bebree wɔ pɛ sɛ wɔbɛboa yɛ yere o. Nanso mmaa koro yi ara, dabi ahụ sɛ wɔka sɛ abrabɔ a yɛbɔ yi, nnipa nti na ɛma yɛbɔ abrabɔ no. Wote aseɛ? Ah, because woboa wo yere no, na obi no afa ho sɛ o bɛrima yi wagye mi, ɛna wei wayɛ sei, so nkumase fie mu tena, so ho, ɛna ɔbɛrima na ɔbaa no ayere sei, enti na ama no dabi ayɛ nwononkwonan no. Ɛsɛ bi ebi mpɛ sɛ yɛboa yɛ yere mu no, bebree wɔ pɛ sɛ nka yɛboa yɛ yere, ɛso yɛ na no ntira. Na woboa woboa ɔbaa wotumi boa ɔbaa. Wotumi boa wo yere. Sɛ meboa me yere. Oh, meboa no meboa no paa. Saa na ɛyɛ. Meboa no koraa ma mi so na mi bra go so. Wayɛ adeɛ. Okay, hello. The great. Yeah. AKA. Yeah. Good evening. Good evening, Majua. Ah, ɛho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Ɛde asɔfoɔ bi abekyia no. Yo. Asɔfoɔ akakotese nkɔpɛ ma dadaada. Oh, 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 wopasɛm, wopasɛm. Yɛnkɔ. Yɛnyɛ asɛm na kɔɔto apɔn. Aye, aye. Ɔbɛka Say, ɛnɛ mmarima yi a wɔaba yi, sɛ wo na wɔn te hɔ na sɛ wonka kasa na woyɛ dinn a wonkura. Woyɛ ɔbaa na wo bɛrima te hɔ na woyɛ dinn asɛ wosɔ respect ne biribiara de ma na ɔmpɛ. Na wagya ne hɔ akora yie no na wakɔka deɛ ɛyɛ mu nda mu no. Wobɛhu sɛ ne wɔsɛ asɔfoɔ na wɔfrɛfrɛ wo na wɔfrɛfrɛ wo na wɔfrɛfrɛ wo. Yɛsɔre a yɛntu yɛn anim, yɛntu makeup, yɛnsa yɛn nsa bɔwura ne eyelashes no deɛ ɔmo kwan ɛnyɛ hwee o. Deɛ ɛmɛɛma ɔmo baabi bɛn. Ɛyɛ ɛyɛ si mɛɛma ha yi a. Ɔmo pɛ sɛ nsuo ne nsa na ɔmo kɔ na ɔmo de wɔ ɔmo ani a na afei deɛ wɔn nyɛ deɛ ɔmo so. Medase medase deɛ woyɛ no ahwe a wo nsa koraa ba bɛbɔ yɛ ha. Ah. okay, hello. Adwoa, asɛm sɛ nyabɔkyerɛ na bɛrima bi bɛka sɛ sisi a wɔsu wɔ ɔbaa ho. Why? Aye, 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 aye. Me, me papa mpakyɛ asomdwoeɛ nka wo. Ɛnka wo nso wɔ Yesu din mu. Amen. K. Adu gas oven. Gas oven papa no na waba so yi. Yeah, na makyea me ba Agyewa Akɔdeɛ. Ɔkɔdeɛ Agyewa, ɔba papa bi a K. Adu hwɛ n'anim a na n'ani da n'anim. Ahwehwɛ. Yo. Ne hɔ yɛ paa. Yo. Eh, nana, ma me nkyɛ badwafoɔ. Yee, mmɛpɔ ɔmo no, ɔmo no, ɔmo no, ɔmo no. Wei nka me wɔ hɔ a, na mabrɛ w'aduru atwitwiritwi kwan so ama wo. Oh, wakoma to yam. Ɛbɛyɛ mfrɛma ba wate. Yo. Ama wanya bi de atwitwi wakoma to yam. Ae, ɔyere yere so mekyia wo pii. Sɔfo, ebia wo bɛ wei wammɔ ɔmo afa ne ho adi firi Monday abɛduru Friday. Ɔmo no nti na nti na ne kɔn yɛ ne ya no. Na me se Monday sɔfo bɛduru a wobɛhu deɛ deɛ ɛfo atwa mu nyinaa ne bɛba. Wo de kɔ akoma to yam. Na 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 ɛnɛ watu yɛn fo. Watu yɛn fo papapapa. Ɛyere ne kunu. Watu yɛn fo yie. Awurawurawura baabiara. Nsramuhu yɛ anka deɛ ɛni aduro. Ɛna sɛbi ɔmpanyini sɛ kwaseɛ n'ani te a na agorɔ nso na agu. Enti yɛn nyinaa yɛntena asomdwoeɛ mu na asomdwoeɛ mmra. Papa, wo ba Kay Aduga Asovy nie, watena wo paa. God bless you. God bless you. Okay. Hello. Hello. Yes. Pastor, good evening. Good evening. Pastor, mo te sɛn? Bɔkɔɔ. Wei deɛ yɛ new voice. Metaa tie mo paa. Mabom bɛyɛ 150. Da bia mefrɛ mo a menya mo. Oh, Ɛnɛ deɛ Kafra. Nyame Nyame Ɛnɛ de aboa me. Nyankopɔn adom. Mepakyɛw mo futuo no a mo tu no deɛ ɛyɛ fine paa. Yo. Na mewɔ saa situation no bi. Ye. Nti ama sisi a no mesesa. Ye. Mm, mesesa. Medɔ Ye. bɛrima no paa me ne no but Mennim sɛ ɔfa me, ɔhu me sɛ megyimi o, anaa sɛ menni baabi kɔ o. Sɛ dɛn o, mente aseɛ. Nti anwummerɛ yi, deɛ moaka no, afutuo no a mode ama yɛn no, yɛbɛ, yɛbɛfa so na yɛahwɛ sɛ yɛbɛtumi asesa na yɛasan akɔ yɛn anim. Meda wo Yɛda mo ase. ase paa. Meda wo ase. Monkɔ so ara na montu yɛn fo. Na me metie mo paa, Meda anɔpa ase. o, Meda ase. anwummerɛ o. Medidi koraa na moyɛ a, agye sɛ megyae didie no bɛtie mo. Mewie ansa na makɔdidi. Meda ase. Nti yɛn nso Meda yɛda ase. mo ase paa. Monkɔ so ara na montu yɛn fo. Meda Na ase moha yɛn. paa. Ɛ, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, mo adaworoma. Afotuo a mede ma mo no, menka sɛ obi nsesa o. Menkaa sɛ obi nsesa o. Hmm. Yo, ɛno nso yɛ point. Hello. Hello, mmeranteɛ ma adwene. Yɛgya Peter. Ah, Peter yɛ asafo mu lai. Ah, ka kyerɛ do, Auntie Dora sɛ ɔkyena wɔn adwoara wɔn frɛ yɛ wae. Mepa kyɛw ma te mɛka akyerɛ. Aye. Na yɛsi afutuo no ade ma yɛ nimdwe na sɛ mɛka ho asɛm kakra. Aha. Sɛ nka me nko ara mɛte mu bi a, nka mpɛ sɛ woyɛ marriage counselor. Na nka mmarima ne mmaa nyinaa yɛmmɛsi so ansa na yɛaware. Yo. Nti a obi aba a ɔka ne kunu, obi aba a ɔka ne yere. Nka yɛbɛka a yɛn nsɛm nyinaa sɛ Yee Peter ɛyɛ den nie. Okay. Yo, hello. Akɛseɛ bɛrima. Yeah. Ah, me bu afu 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 me ntumi hu me. Why dɛ? Me bu afu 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 me ntumi hu me. Ɛberɛ a John ni. Katakyie ne kwasɛm ne mmaa no binom deɛ sɛ woyi wo yam boa wɔn a wɔn mpɛ. Ah, woyi wo yam boa ɔbaa a wɔmpɛ. Ɛɛ, obi wɔ hɔ a woyi wo yam boa no a, mekɔfa ɔbaa bi na metumi kɔdi dwa de aduane si so obi a ɔbɛba wofiri adwuma ba na mayɛ biribiara o na mafie koraa mamunu aduro wɔ awura dɛm akɔda mpa so mekɔsrɛ no sɛ wɔmɛka a wɔtumi twie meyɛ tweo na mete ho saa nti ɔba no ɔbɛka wie a menim sɛ wɔnni Egu so wie a na osi ho ɛne aha na ɛden aha ɛmmerɛ nanso obedi time na ɔfa me sɛ meyɛ dwumafoɔ ɛnɛ ɛnɛ magya n'akyiri die koraa ah saa na ɛteɛ kɔɔ sɛ wiase no obi wɔ hɔ a wopɛ sɛ wofa no saa wonim sɛ wodeɛ woyɛ odwumafoɔ oh. na ɛmaa no binom pɛ sɛ bɛrima bi wɔ yɛ na nkoa sibiri no n'ani ho ahoho ɛne na ɔmo pɛ Meda wo ase paa. Ɔho, eh, afie kwan du ka asɛm wɔ yi, wɔse get get no want, want want no get. Deɛ onya yɛ ampɛ, deɛ ɔpɛ so so, wɔn nso so wɔanya. Nti nka nyame wɔn so apo awadeɛ no anaa? Ɔbaa ɔyɛ biara ntaa nhyia bɛrima ɔyɛ. Bɛrima Ba deɛ ɔyɛ ɛteɛ ne sɛ ɔbaa no ɔyɛ koraa na ɔkɔtɔ mu wie a, kɛdɛkyɛw tumi no nya bɛkita no wie a Na na wasesa. wasensene. Saa na ɛyɛ a na adeɛ no teɛ. Yoo, Ae. maame bi so aburo a wɔtɔn deɛ yɛanoa yi bi. Na yɛ obi nso ano no na wɔsɛ ei aburo no mu duro na maame yi ɛso no saa no. Ɛna maa baako sɛ yoo kɔware no ne fa no kɔtena store no hwɛ. Wo deɛ kɔkɔ waa no na aburo no wɔn nso yɛnsi hɔ na wɔn mɛtena store no. Ɛkyɛ ofi dada na nyɛ na bɛrima bi frɛ wo sɛ nyɛ me sɛ sɛ wɔse south ha ɔbie store maa ne yere kɔ wie akyire koraa mpo wapamo bɛ wapamo bɛrima no bɛrima no yare koraa wɔn fii no koraa nyɛ hwɛ wapamo bɛrima no asi abɔnten ɔn ɔde no akɔ akɔsi ɛɛ kokoɔ so awie ah wɔse ɔyɛ kraman nti nipa na pagya no but wɔn kɔduru hɔ no a yɛ wɔn nkae sɛ saa nipa no na ɛde no kɔsii hɔ. Medase paa ɔhene yere. Okay abusuafoɔ yɛduru TV no so. Yɛaduru TV no so. Ɛɛ, momma memmɔ afutusɛm no tɔfa mma wɔn a wɔaba TV so no. Ɛɛ, ahwɛfoɔ, yɛhyɛ aseɛ nnɔpa no anwummerɛ nnɔnson no, na seesei ɛna yɛahwɛ ato TV no soɔ. TV no ma yɛ 2 hours. Ɛɛ, TV no sɛ wɔntumi mma yɛ 3 hours saa. Nti yɛtwe fa radio no so ara, ɛndeɛ kwan dada. na yɛate asi TV no so. Ɛnnɛ, yɛatu amanfoɔ fo. Afutusɛm a yɛde maeɛ ne sɛ, ɔdwoɔ ne ahobrɛaseɛ nyɛ gyimi. Enti sɛ woaware barima bi na wɔwɔ tema, ɔbrɛ ne ho ase, ɔdwo, ɔwɔ mmɔborohu ma wo, enti ɔyɛ nneɛma bebree a ɛnsɛ sɛ barima yɛ a, ɛnka sɛ ɛyɛ gyimi. Mm. Sɛ n'ani te a, ne so barima no, wonnya bi bio. Sɛ woaware ɔbaa bi na ɔdɔ wo, ɔwɔ ahummɔborɔ, sɛ ɔdidi agya woɔ no, ɛha no. Enti deɛ ɔbɛyɛ no biara na wabɔ n'ani ato firi na wɔresom a, sɛdeɛ ɛnya do a, ɛnka sɛ wɔyɛ bɛɛ gyimifoɔ. Aane, ɛmfa ɔdwoɔ ne ahobraseɛ nyɛ gyimi mma nnipa no. Brɛbrɛbrɛ ɔbaa no kɔ a, wobɛnya lombo gyata a ɔde mmesoa bɛso w'ani sɛ fee. Ɛno na woka a, woanhwɛ obi bɛwa anim de asi w'anim dwa sɛ yoo, wonya obi na aso wagye mi. Abusuafoɔ, nea yɛaka amena kɔwia ne sɛ wohunu dɛ m'ani mmɔbɔ a na ɔde ayɛ pɛ. Ogyina kaa mu na ase awura tena ase sɛ akoa da berɛ ɔpɛ me. Uh, nea yɛaka me na kodura ne sɛ ɛyɛ ɔdɔ saa deɛ na ɛwɔ abaayewa ne maame mu ɛna abɛdue ne mu nti uh, koratwe a wɔmpɛ no ɛnyɛ sɛ wagyi me. Ah, ne maame na ɔmpɛ saa deɛ na ɔde awo no. Nti wonam n'anim koraa a wɔnka hwee. Na m'ani tua ɔbaa bi wɔ ayi me kurom asokorɔ mampɔn. Anaa menka ne hene mpo firi yi ase anaa? Aa, me kurom asokɔ mampɔn. Na ɛm sɛ ne kunu firi abɔnten bɛhuahua ne ho sɛ gyama ɔbaa bi pampa wɔ awurade ebi no kora twe nyɛ yee hɛɛ ei ɔbaa bi ne ne kunu na ma ɔmpɛ sɛ ɔbɛtena no akyɛ ɔbaa koraa o. Hmm. Okay, nti abusuafoɔ nea yɛka ne sɛ sɛ akwadaa na ne ne teɛ anaasɛ wo ne ɔbaa bi te bɛrima bi te ɛbɛyɛ awareɛ anaa ayɛ awareɛ awie mu awo baako mmienu na sɛ bɛrima no anaa ɔbaa no brɛ ne ho ase a anka sɛ wagyi me ofiri wo nsa a wo ho bɛkyere wo Next partner a wobɛnya no no, woabɛte kwaw. Wobɛte kwaw. Okay. Ɔtɛkyɛ wohu sɛ ɛnɛ asɛm a wode baeɛ yi, sɛ wotie asɛm no, mmaa frɛ mmarima frɛ. Ɛho obi a wotumi kaa sɛ mmom yɛ barima. Nanso yɛ a na at times yɛ mmarima no binom sisi mmaa. Ɛne yɛnhu ɔbaa bi ama nso yɛne yɛkɔ mu kɔ ma mmaa no na ɛwoo yɛn. Obiara no sɛbe mpɛ aduasa. Mmaa no wɔn sintɔ wɔ hɔ na mmarima nsintɔ hɔ but yɛka majority ne minor majority ne minority a ade a ɛdɔɔso no deɛ ɛnnɔɔso. Yɛka ho asɛm seesei a paa deɛ akatakyɛw. Nneɛma ebi a memeyɛ barima nti But yɛwɔ nnoɔma bi a yɛfa si fa wɔ saa nnoɔma no ho. Ɛwɔ mu sɛ barima bi wɔ a yɛka a yɛka yi, yɛ use story bebree, barima bi awo ne mma sɛbi mprɛ no, ɛno no yɛ atirimuɔden. Na yɛka ahummɔborɔ ne saa nnoɔma no deɛ a, katakyɛw, mmarima, Nyame bɔɔ yɛn sɛ yɛn na yɛmmoa mmaa. But most of them no, sɛ yɛyi sika ne yɛde spɛnde wɔ mmaa ho a, mmaa no dodoɔ no ara nim sɛ me kunu yi, hmm, wagye me oo, huh, mebu no da biara nso ɛyɛ dɛn? Nti na Katakyɛ ɔka asɛm bi sɛ wo ne obi kyɛ sika na ɛka coins koraa no a, ma no nhu. Saa nnoɔma no, yɛtu fo deɛ a ne yɛtu yɛn nua mmaa no bi fo dodoɔ no ara. Because ɛdeɛ Nyame no bɔɔ yɛ sɛ yɛn na mmaa, yɛnhwɛ mmaa. Nti dodoɔ no ara yɛ sika no mmɔ ɛkɔ mmaa hɔ kyɛn mmarima. Barima bi de ɔbaa bi akɔto adwuma mu, wahu sɛ ɔbaa no sɛbi efie nyɛ, ɛna watete ne mu. Mmarima tumi tu susu de ɔbaa kɔhyɛ baabi. Wobɛ ɔbaa no dwi adwuma wie yɛ apɛ, ohuu kaba pam, ehuu sliti pam, ehuu the way esi srasra ho no, na wagyaw hɔ. Te da biara na saa asɛm ka sɛ woyɛ barima wosiesie ɔyere a na nso wasiesie no. Na kwan bi so no, kɛndi kwan sɛ ka ɔbaa deɛ barima koraa gyaa wo a, anaa barima hwɛ wo na sɛ woyɛ fɛ a, Sɛ be bɛɛma no nso so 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 ɛduru mmerɛ bi no, saa sika no nka ɔbɛtumi de ato susu ahwɛ ne wo o, nanso ahummɔborɔ asɛm a woka nti, wakɔfa obi de hyeɛ nti ɛsɛ sɛ ɔyɛ no yie. Medase. Nti saa nnoɔma no yɛnhwɛ no yie paa. Medase. Yɛnhwɛ no yie. Dua bɔne adeade a ɛkɔ so firi saa nnoɔma no. Sɛ bɛɛma wɔ ahummɔborɔ paa a, katakyɛw, ɔwɔ big problem. Ɔmo nfa duabɔ mbem ha. Ah, me mekyerɛ sɛ, ɛno na ɛyɛ a na yɛde duabɔ ba a, Obi sɛ mahwɛ obi so ɔte aseɛ ama no awie adwuma mahwɛ obi ama no awie sukuu yɛne ha no ɛte saa ɛte saa paa. Ah, aberewa te adwa. Ɛna yɛ de. Ah, sisi yɛ na. Dabi dabi wahwɛ no wahwɛ ne sukuu. Na wohwɛ ne sukuu no wɔde wo sika apia na ɔno ɔno ankasa ne mu ɔkaa sɛ wɔnkɔe. Ɔsɛ o o aberewa tia. Ɛdeɛ bɛ. Adɛn na woka saa? Ɛmɛ the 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 way wosi ka asɛm no as if sɛ. Asɛm a meka me se dodoɔ majority no. Ɛmaa no dodoɔ naa soso no anyɛ sika nkoa o. Oh. Bible se nyɛ sika nkoa na ɛyɛ adeɛ biara o. Aberewa tie me nim sɛ. Obi wɔ hɔ a ɔdedicate ne self. Oh ɛdeɛ. Ɔhu ɔdevote ne self. Ne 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 mu ne mu ne nneɛma nyinaa ɛde boa bɛrima. Ɛnɛ no na wɔn ti aseɛ no na ɔbaa bi baa yɛ a kɛlɛkyɛ na yɛ ɛyi nkrada no anaasɛ yɛ awada yi yɛfrɛ ne sɛn ɛbrada mu baako maame yi a wɔne ne kunu abelaa yɛ a wakɔ akɔsi dan nyame ayɛ na do watu kwan watu kwan yɛ o waba Wɔn asi dan, wɔse wɔn tu, ɔkɔ han single room. Ɛna a yɛkasɛ no, ma menka, yɛka in general. Ɛna a yɛkasɛ no, ne nua dan mu na ɔda, bed sheet na ɔde sɛ fam weɛ ɛda soɔ. Ɛno deɛ, maka. Wonni ha sɛ nom na last week yi, sɛ ayi, was it last week nso no, wɔbaa bi, wɔno nso so ofiri Nkoranza, Owu so na obesii ne so. Ɔse ɔne ne kunu abelaa agyapadeɛ a afei koraa mpo deɛ wɔsesa mmaa deɛ ɔwɔ ne fie a ne wawe no gown deɛ ne fie akyi ɔnam ɔbaa no kɔkaa yɛ ɛneɛ wapamo no afiri hɔ enti no ɛdeɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ wo sika nko a wɔ fine mmarima mo na wɔsa mo Bible kae wɔse bɛrima wo na abɛsa mo anim fifire na wode ah Ɛyɛ a yɛ ade pa. Sɛ me wohwɛ me, wohwɛ me. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Sɛ wo deɛ fa wo sika, wo sika nyinaa hwɛ me. Na sɛ me, deɛ wobɛyɛ a ɛbɛteetee me no, me ne wo ntena da. Wo deɛ ɔpɛ deɛ ɔpɛ biara no, bɔ ne dawuro ma wiase nyinaa nte. Ebiara, ebiara. Ɔbaa bi mpaeɛ na ɛma barima bi nso nya gyinabea. Ei! Bɛrima n'abusuafoɔ gu hɔ. Wonim sɛ mmarima taa twerɛ kaa ho ɔyere pa ɔyere pa. Ɛhe. Na okunu pa deɛ mmaa no Okunu pa no, Ɛnɛ sɛ mmaa deɛ, wohu na bia ɔbaa de koraa sɛn. ne ne toɔ no a wohwɛ no no, na ɔno asɛ Mmaa bisa bi sɛ boa ɔbɛyɛ mmarima real. o. Mmaa boa Kɛtɛ mmarima o. Kɛtɛ kɛtɛ sɛ kyɛw. wei kyerɛ sɛ deɛ yɛka no saa deɛ a yɛnka sɛ mmarima nyinaa yɛ te asɛm no yɛ o. Na me mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔbaa koraa ne ne toɔ no a yɛ ne good no, ne wɔbusa sɛ Kwasi da bɛn na wobɛyɛ real. Ɛnna wɔn nka da. Na sɛ me me ne wo te. Mmienu, Kɛdɛ ebinom kyɛw. bɔtɔ yɛ Sɛ mmienu. sɛ me ne wo te. Papa no wate toɔ. Ae. Eti woyɛ no papa yi wɔde ato Mebisa yɛ ɛ ɛ ɛ sɛ me ne wo te. Hwɛ ma menka Me asɛm. me ne wo te yi. Asɛm Ɛboso me so pɛpɛ yɛ wasi ne deep a. pɛn. Me Me so me so. bɛrima bi ne ɔbaa Tie. bi te kɛdɛ kyɛw ɔyɛ kasa yi. Watɔ kaa ɔbaa no nim ho hwee. Wasi dan ɔbaa no nim ho hwee. Plot. Watɔ plot wagye plot ɔbaa no nim ho hwee. No. Yɛ wɔ nie me mɛtumi aka akyerɛ sɛ ha ne yɛntumi mmɔ din. Ɛne Yɛ wɔ sɛn? mmaa bi wɔ hɔ nom a sɛbi mpɛ deɛ ɔmo Wɔn nso prɔtɔ AC dan. prɔtɔ ɔmo atɔ no prɔtɔ ɔmo atɔ no mmarima ho na ɔmo de tɔ prɔt ɛso ɔnka nkyerɛ ne ne kunu da. Ɛnɛ kyɛw Deɛ de si yɛhwɛ a deɛ de si yɛ yɛhwɛ both parties obiara tumi Obiara yɛ. tumi yɛ. Ɛne sɛ deɛ na kɛnɛkyɛ bɛrima ɛka ne no yɛnim sɛ yɛn nyinaa ɛbɛgye atom sɛ wo ebia wo Aberanteɛ yi. wonhyɛ da ne menya Wo kura deɛ adwen ne kura sɛ ɛyɛ nka ɔka kyerɛ wo. bɛrima ɛne Me ne wo te sɛ ahyɛ hyia yi yɛ pɛ a yɛgye yɛ. Wo wo deɛ da hɔ me me deɛ ɛne asa. sɛn bosome aso mesrɛ wo bosome nso yɛ Mese yɛ pɛ a yɛgye. Wo wo deɛ da hɔ wapepa ho da hɔ ba me me deɛ asa. Ɛyɛ me ba dea. Dɛn ma pepa ho da Kɛtɛkyɛw sɛn nyɛ me nua ba no. ɛno ɛno ɛne sɛ Mmarima deɛ yɛbrɛ o. Eti Yɛbrɛ. kɛtɛkyɛw deɛ menka nyina ne sɛ Mmarima bia yɛbrɛ paa sɛ yɛhwɛ mo. mmaa no ɛnɛ wɔn Mogya yɛ yɛ saa si no deɛ yɛayɛ. ɛyɛ mmarima no na akyerɛ wɔn nyansa Ah, saa. wɔn nua binom a Ah, yɛde yɛde- bi adi yɛde- wɔn nom saa no o. ɛna Yɛde- ɛnɛ wɔnom nso yɛde anya ɛkɔtɔ deɛ suahunu ne bi bo dwɛ, nyɛ nyansa suahunu dɔfa bi ne de ho kɔ. afiri mu nti no mmarima no deɛ no a na wɔn yɛ no ɛna ɛnɛ mmaa no so no because me ne wo ntena na wonyɛ agyapadeɛ wa because sɛ me sika nim Muduru hɔ nom a na ma moagya menkyerɛ yɛn. wo ba wobɛda me so wo ba a wobɛda me so Esutu na esuti mi o. Me- ɛn- ah, bi- ɛ- ɛ- ɛno kora akyi no menoa aduane ma wo mesiw nneɛma ma Ɛnna wo obi me se- make sure sɛ wo Ɛno na biribia obi bɛkɔ frɛ yɛ yie wɔ se Aha. ɔnoa aduane ɔbaa ne yere Efie ne deɛ ba mmaa no no brɛ wɔ wakɔda. fie. Mmaa no brɛ wɔ wo fie. sɛ nka yɛka kyerɛ wo sɛ mmarima no bi yɛ very good ɔmo boa ɔmo yerenom wɔ fie mmarima no bi nso wɔ hɔ a deɛ ohia ne sɛ wɔyi sika de ato hɔ Oh, mese bɔ Na saa sika no- De sika no Mese- wɔyi to hɔ no wonim fifiri osam yɛ. Kɛtɛkyɛw Ɛnso ɔbrɛ. ɛno nso yɛka Kɛtɛkyɛw. sɛ n'adwuma a wɔyɛ no kɛtɛkyɛw ɔbaa bi te fie adwuma a wɔyɛ no ɛyɛ Oh, ɛyɛ two kɛtɛkyɛw, times na yɛ- yɛnyina. two times sɛ wɔde ne ne yɛnyina ne ahwɛ ne kunu no ba bɛrima bɛyɛ kɔ nkyɛnse dan na osi so a wɔbɔ tie o nkyɛnse dan wobɛka sɛ yɛyi na bɛhwɛ fam ɛyɛ mu nti o ɛyɛ hwan ntia ɛyɛ mu nti ebinom ntia wate akɔnɔmabɔ wɔn ɔbaa bi nso a ɔno nso abla hwɛ bɛrima ebi wɔ hɔ wɔde yɛfrɛ n'asi ne sɛ yɛprɛ ne sɛ nwa akɔnɔmabɔ yɛprɛ ne sɛ nwa ɛnɛ nti deɛ eduruma bi a ɛnɛ mofa kyɛw respect ma yɛn maame nka asɛm Ɛwom, nkyerɛ o yɛn nua mmaa no bi yɛ ade ebinom boa ɛnɛ nyɛ mmarima no nko ara mmarima no bi bɛyi wɔn yerem ayɛ Mmaa no bi so boa. Ɛm- Oh, ɛma no bi mese. boa kɛtɛkyɛw maame nka asɛm nkyerɛ o Oh. ebi a wo sika na wode bɛma wo kɔ dwam a ebi a wokora deɛ ebi a woyɛ ade wokora nso mehu sɛ wokɔ dwam saa ɛm ɛma no bi wɔ hɔ kɛtɛkyɛw yɛnim sɛ wobɔ yɛ Yɛn wobɔ yɛ yɛdi dwa o. akɔnhoma Wo boy akɔma 200 Ghana cedis. 200 Ghana cedis no, me mepɛ nkwan a ɛɛdɛ de ama wo. Me nso mɛdi bi, me mma bɛdi bi. Enti mepɛ nneɛma a ɛɛdɛ na mede ayɛ ɛyi, nneɛma a ɛyɛ kama. Ɛyɛ m'asɛdeɛ nti na bi wɔ hɔ a, mmaa no bi de wɔn sika sɔ so, ɛna wɔn nka nkyerɛ wo. Ɛnso ne sika no bɛka no ɛkɔdu ɔbaa hɔ a, obi tumi ka sɛ na ada no nso sika no ɛsesa sɛ na ɛka yɛ dɛn. Yɛnyi sika ntoa no ma no, woka sɛ sika ɛyɛ easy saa, bɛrima kɔ epia anɔpa, akokɔ di kɔ a, Deɛ wɔdwen paa yɛ bɛrima. Meso ma wo sɛ bra bɛrima. Akokɔ oh saa na woka. Meso ma wo sɛ bra bɛrima. Okay yɛ yɛ wie yɛn kɔ yɛn abusuafoɔ. So ma wo. Ah moma yɛn kɔ yɛn anim yaba TV no so nti moma mentɔn adeɛ mmienu pɛ na afei yɛn toa so abusuafoɔ ɛɛ ɛnɛ asɛm wɔ hɔ ɛɛ odiifoɔ Samuel yɛ ma wayi koo. Ah seesei deɛ woayɛ ara woakɔ wie Mozambique, Mozambique ɛhɔ na wobɛkorɔ. Ah in fact ah odifo Samuel no ah wohwɛ a yɛsɛ biribi asi nipa nso ayɛ keka keka ayi ɛno koraa deɛ bankye case ma no bankye case eh wakɔhyɛ baabi wayera yɛnhu n'akyiri akwae. Ah, ɔmo no, wosua ɔbaa no so anaa? Ah, mesua a, ɔno na ɛma me sign sɛ eh, me, me, yɛn a, yɛn nso yɛn na ɔmo so. Ɛm sɛ yɛsua Eh, eh, abusuafoɔ, eh, deɛ meka ne sɛ onipa no akɔdi baabi yɛnhunu n'akyiri akwae, oo ɛne ɛku fa hyew. Wɔso onipa setena mu problem biara no, Wo ankasa problem no a aba no, wodwene nneɛma ho a wonte aseɛ, wo store no amanfoɔ agyaa hɔ nneɛma tɔn no, ɛɛ nkurɔfoɔ toto nneɛma kura, wo deɛ no wontoo mu saa. So ho? Ɛɛ wo customers nyinaa gyae a na wɔn gya wɔ hɔ ba. Wodwene ho a wonte aseɛ, wonkasa nti obi nyɛ obi bɔne, womfa obi nsesa ani, wonna obi ka bɔne biara nso gyae a na wɔn gyaa nneɛma tɔ. Odiyifo Samuel sɛ, ayɛ a na biribi wɔ akyire. Yɛ a na adwoa bi koto adwoa bi akyi. Ayɛ a na biribi wɔ akyire. Enti abusua, yɛnka nkyerɛ wo sɛ, bɔ mmɔden ara na bra. Ɔne wo bɔ mpaeɛ kɛkɛ. Ɔnkɔyi mmusuo, ɔnkɔtwa kokɔ, ɔntɔn ɔyere biara, ɔnka sɛ kɔtɔ mmɔre bra anaa biribi a ɛte saa. Nanso nneɛma nyinaa bɛtotɔ yie ma woabɛdi adanseɛ kɛseɛ pa ara. A Nneɛma bi rekɔ so wɔ asetena mu, wonte aseɛ. Sɛ wopɛ sɛ wote aseɛ a, bra na ɔne wo mmɔ mpaeɛ. Tiatiatiatiatia. Sɛ wopɛ sɛ saa problem no firi hɔ, sɛ wopɛ sɛ ɛka wo so deɛ a, tena wo baabi. Ahaa, na nneɛma a ɛrekɔ so no, di ho kyeame saa na ɛnka hɔ. Na wompɛ no saa deɛ a, Onipa asetena mu abrabɔ nneɛma bi a ɛkɔ soɔ no wonte wo ho ase a, bra na ɔma wonte wo ho ase na womfiri saa problem no mu. Wɔwɔ Agyaba Family House, Ahemmoboa no, Agyaba Family House. Yɛn Wura Kesbin da kɛseɛ a wasi no wɔ Manhyia traffic light no so no, deɛ ɛne filling station di nhwɛanimu no, Agyaba Family House no na ɛdi nhwɛanimu. Ɛne na ɛsɛ fɛn soɔ. Bɔ mmɔden ara frɛ 0504 58 8454 0504 58 8454 anaa 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Abey! Doctor Abey, champion lady no no Aah, sɛ wogye w'aduro di a, wonsuro hwee wɔ ayaresɛm. Sɛ wogye w'aduro di a, wonsuro nkyeatoɔ. Saa na mpɛ sɛ meka. Sɛ wonim sɛ w'aduro yɛ tatahwe paa adeɛ a, onipa no ba na sɛ ɔse mepɛ sɛ me ne wo to nkyea na woburu w'ano. Ɛne sɛn? Ɛne sɛ wonim sɛ nkyea no, ɛbɛbu abɔ no by all means. Abusuafoɔ, Abbey Herbal Clinic, ɔno ara na ɛkorɔ. Wobu no dɛ obi a sɛ sickle cells doctor no. Wonderful! Yadeɛ a yɛntee ne mpanin nsɛm da sɛ obi wɔ ho aduro no, Doctor Bey okura ho aduro na ɛyɛ adwuma soso na amanfoɔ di adanseɛ soso. Sɛ etwerɛ yadeɛ na ɛhaw wɔ, eh, kooko amoabɔ aberewa mono, amoabɔ akɔkora mono a, ɔse bra bɛgye kooko aduro na afei sane sane. Kooko yi ama wabobɔ apɔ sɛ nnɔtɔ no, woyɛ wo ho hwee ɛnyɛ yie, ɔba afikyi kurom haw biara Sɛ yawoɔ no bɛɛma anaa ɔbaa na ɛfiri no a, wonni haw. Aah. Gono, syphilis, chlamydia, ɛnna mu yareɛ ahodoɔ no nyinaa, prostate problems no nyinaa, kɔ Apatrapa new site. Apatrapa junction no wɔ Tano so kwantempɔn no so, baabi asɔredan akɛseɛ mmienu sie no. Asɔredan akɛseɛ mmienu bɔ ho no, Presby ne Roman. Nkwanta a ɛda hɔ no, ɛkɔ Apatrapa Old Town. Wobɛsi New Site ano ha yi ara, wotra baabi a wɔnoa nsa no a, na woforo kɔ soro hɔ a, hotel kɛseɛ a ɛwɔ hɔ no, nkwanta a ɛda ne nifa so saa no, ka ɛyɛ ayɛ opposite koraa. Mmorosa a yɛapenti yellow no yɛ Doctor Abbey hɔ. Nɔmba no yɛ 0243 34 53 92, 0243 34 53 92 anaa 0506 46 02 08, 0506 46 02 08 a. Abusua momfa wei ntwa toɔ na afei yɛnkɔ yɛn anim ansa. Kangen alkaline water no seesei amanfoɔ ate aseɛ paa. Obiara te aseɛ. Obiara te aseɛ. Efisɛ aduro bi a yɛfrɛ no pH no a yɛde retɛste nsuo no, ɛnyɛ Kangenfoɔ na ɛyɛɛyɛ. Ɛwɔ dwa so a yɛretɔn, 1.5, wopɛ a kɔtɔ bi. Nsuo bi a bɛnom biara no, wode bi som na ɛyɛ yellow a, woapira. Asɛm a mereka no no, sɛ ɛyɛ green, light green bi saa deɛ a, wɔn sɛ ɛno deɛ ɛyɛ adantam, ɛdantam. Na ɛyɛ blue a, te sɛ deɛ Kangen alkaline water yɛ no a, ɛno na ɛyɛ best papapapapa. Uh, bɛrima no a ɔbɛyɛ experiment no, wɔyɛ Kangen mpanimfoɔ no bi a, uh, wɔn ayɛ research paa, doctors areseka ayɛ research na wɔn ka. Wɔn se sɛ wowɔ yareɛ bi te sɛ pressure yareɛ anaa wowɔ cholesterol na woresa a, sɛ wonom Kangen alkaline water a, ɛboa ma wonya wo fawohodie ntɛm papapapa. Me nua a wowɔ ulcer yadeɛ, woakɔgye aduro, woakɔtɔ aduro a ne bo ɔden na wodidi wieeɛ no, Wɔsan faa nsuo a acid wɔ mu nom guu soɔ no, eeii you are playing with fire, wode gya paa na ɛredi agorɔ no. Abusua nnipa bebree yadeɛ a ɛwɔ ho ntɔ wɔn no nyinaa, nkwadaa yadeɛ a nkwadaa ho ntɔ wɔn da no ara, sɛ ɛsɛ ne ho adwo anwummerɛ no, ɔdidi wieɛ no, ahobene no asan aba, wasan akɔnom nsuo no a ɛyɛ acidic no. Masa, ma wo ne w'abusua nyinaa Kangen alkaline water tiatiatiatiatia problem biara firi hɔ nom. Ɛɛ amanfoɔ ate aseɛ yie. Yɛyɛ experiment no kyerɛ wo a, wobɛhu sɛ nnipa ɛmɔbɔ. Yee sɛ yɛako agu, yɛako agu. Seesei deɛ Kangen aba, nti abusua ɛɛ nni agorɔ koraa. Ɛɛ Doctor Otto Warburg ɔse sɛ obi nom Kangen alkaline water a, ɛɛden sɛ yadeɛ bɛtumi atene ne mu. Brɛma UGC Abao Route hɔnom a, womane yɛ a wo nsa nifa so, womane Abao Route nkwanta hɔnom a, baabi a wɔyɛ tiles ho adwuma no, wo nsa nifa so hɔ ara. Nɔmba no yɛ 0241 44 91 91, 0241 44 91 91. N'ano nkurɔfoɔ nsuo a wɔda wɔde bɛsum ha a amanfoɔ bɛgye kɔɛ no, ɛkyɛɛ kuro. Hmm amanfoɔ ate ka gyina ase anaa 0507 37 94 74. Ok abusuafoɔ nnura asɛm bi pie yɛ pono yi so ha. Ɛɛ ne nyinaa ne sɛ asafo bi a asɔre bi a ɛwɔ gyama ase na ɔsɔfo a ɔkɔfa asɔre no baeɛ no Yɛfrɛ no Ɔsɔfoɔ Ab Abed. Na Ɔsɔfoɔ Abed no hyɛ asɔre no ase nyaa nnipa wɔ mu ara kama, na Ɔdomankoma wuo bɛfaa no kɔeɛ. Na sɔfoɔ baako a na agya wɔ hɔ na ɔnyɛ sɔfoɔ, ɔdi n'abaaba wɔ ne dwumadie mu no, ɔwuiɛ a ɔde ne yere so kam. Nyɛ sɛ bi a Wɔne no kɔtwee mpena anaa biribi a ɛte saa, mmom wɔwaree no. Ɛne ɔno nso woo mmienu. Saa sɔfo Boadi no yɛ a wɔwaree sɔfo Abed yere no, ɔno nso so awu. Ɛɛ, sɔfo Abed no wuiɛ no, yɛkɔsiee no wuram asieeɛ. Na sɔfoɔ Boadi yi a ɔbɛfaa sɔfo Abed yere no, Ɔno deɛ ɔwuiɛ no, ɔne no woo tu. Ɔno deɛ ɔwuiɛ no, wɔn se wɔn resie no wɔ asɔredan no nkyɛn pɛɛ. Asɔredan no nkyɛn pɛɛ. Wei na sɔfo Abed no a eh, wɔware maame yi kane no, ne mma no teɛ na wɔn se agya wɔ akua. Yɛnoa ne sɛ n'amene. Adɛn na ɛyɛ papa a ɔkɔfa asɔre no baeɛ, asɔre no kɔfa baeɛ, ɔno deɛ ɔwuiɛ no, Yɛkɔhuri do tɔ twene wura mu na wɔyi a wayɛ akyire wɔbaeɛ na asɔre no agyina no a wɔbɛsosɔ mu no, ɔno deɛ ɛsɛ yɛsie no asɔredan no ho. Adɛn, wei adwuma ɔbɛyɛ ɛsom bo kyɛ deɛ papa yɛyɛ? Ɔyɛ nipa kyɛ ɛyɛ papa? Ɔyɛ honhom mu ni kyɛ ɛyɛ papa anaa? Yɛnte aseɛ da. Wɔde asɛm yi bɛdaa yɛn. Ɛno a yɛne maame no kasae. Ɛɛ, asɔmpanyini baako a wɔte ase na wɔnya nwuiɛ yɛ a wɔse asɔre no baeɛ no n'ani ni no, wɔn nso wɔkasae. Wɔse ɛno deɛ ne maame no pɛ sɛ ɛɛ saa sɔfo kumaa no ɔbɛware no ɛna wɔware no. Na yɛadwene mu yɛ yɛ kesene sɛ ah, na ɔne ɔsɔfo panyini ɛreyɛ adwuma na sɛ sɔfo no wu a, ɔsɔfo panyini no wu a, na wokɔfa ne yere ware. Ɛneɛ na Ɔsɔfo panyin te aseɛ no, ne yere no, na wopɛ no anaa? Ɛwɔ mu sɛ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ yɛyɛ saa adeɛ, ne sɛ nti a nananom yɛɛ saa no, na ɛdi wɔfa adeɛ. Papa no kɔgyee kwaeɛ wɔ akoodie no, ɛna wɔgyee bi maa no wɔfa ase. Ɛna ne wɔfa ase bɛboaa no wɔfa, ɛna wɔn dɔɔ kwaeɛ yi ara yɛɛ afuo yi ara. Enti wɔwuiɛ no, sɛ maame no bɛkɔ akɔware barima foforɔ, maame no, sɛ barima foforɔ ba bɛfa no na kookoo no bɛkɔ akɔdi abusua no maame no nya bi na n'ani bɛhaahaa ne ho na ne mma bɛbɔ asesa deɛ, yɛsɛ neɛ papa no wɔfa ase ɔnware ne mma no, ɔnware maame no anaasɛ ɔno ne mma no bi no ne wɔfa ase tumi ware wɔn na kyerɛ sɛ kookoo no a ɔne ne wɔfa no kɔdɔeɛ no ɔte a ɔde hwɛ ne yere ne ne mma ama no nti papa no kɔ deɛ but n'akyiri ayɛ intact na Asantefoɔ dwene hunu sɛ papa no, ne yere no, anaasɛ papa no mma no a ne wɔfa ase ware wɔn no, ne mma no, ɛnyɛ n'abusua. Wɔfiri abusua foforɔ mu, ɛfiri sɛ ɛɛ ne yere no firi gyam ayi mampɔn, ɛna papa no firi nkaaweɛ. Emu twe. Enti ɛyɛ abusua bi mu nnipa na wɔama na wɔfa ase no rekɔ mu akɔware wɔn, na kooko a wɔdɔeɛ no wɔde ahwɛ ne mma. Enti na ɛyɛ adwumasɛm nti papa no ampɛ sɛ ne kooko a ɔdɔeɛ no yɛde bɛma nnipa bi a wɔammrɛ ho bɛkɔ akɔdie no. Wɔfa ase no ara na ɛboa no nti ɔnte ɔmfa nhwɛ no ne ne ba no. Ah, me mehyɛ sɛ adwene a mpanimfoɔ maa ɛhɛn bɛrima no wɔware ɛ ɛ ne ba ɛware ne wɔfa ase no ɛno no. Na wei no deɛ esi na pae. Wei deɛ asɔre ɛna mbɔ yɛɛyɛ. Ɛna wei yɛ sɔfo panyini. Ɛna woyɛ sɔfo kumaa. Mmaa bebree yɛ sogyafoɔ wɔ asɔre no mu. Mmaa bebree yɛ sogyafoɔ wɔ gyama ase, dɛw ne taabere. Ɛfa ne boɔ no mu kɔsi mprem, ɛkɔsi bɔsofoɔ daa ho, ɛkɔsi ne ntin. Mmaa bebree wɔ hɔ. Adɛn na sɔfo panyin yi ne yere na barima yi, sɔfo kumaa yi, wɔkɔwaree no? Yɛnte aseɛ. Abusuafoɔ, ɛno a yɛde hwii mu no, ɛnkra yɛn nsa ka kyerɛ sɛ nteaseɛ ayɛ adwuma sɛ seesei deɛ wɔnsie ɔsɔfo a ɔtɔ so mmienu yi wɔ amena no a wɔatu no mu. Yɛde kɔnkrɛt ayɛ mu koraa a, yɛnto bɔɔda gu mu. Ɛyɛ mma a yɛn skridi so na asɛm fa n'asɛm kɔ. Na sɛ yɛ wei no deɛ atwam deɛ sɛ yɛyɛ a bɛrima yi ɛtumi ɛsii ɛka ne sisii so ɛwaree maame na maame yi so ɛyɛ n'akɔnnɔ sɛ Ɔbɛware sɔfo kumaa no. Na nkurɔfoɔ mmienu pɛ wɔn ho dada anaa? Wow! Agya Koboɔ na kaeɛ. Okay. Uh, yɛbɛkɔ ahoma no so. Uh, maame no ne voice ɛwɔ ha sei nnɛ. Yɛpɛ sɛ yɛbɔ na uh, yɛtie mu. Yɛabusuafoɔ, uh, mfa to ho nti. Mm. Momma yɛntie yi. Papa me pa wo kyɛw ai. Ma asɛm no to ntwa nyɛ sɛ wama ma me ɛkyɛ sɛ gya ma yɛ me mɛma no agu m'anim ase na Asɛm bɛn meba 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 um, seesei no a mema asɛm no to ntwa no Papa no, moresie no wɔ fie hɔ anaasɛ morekɔsie no Mepa baabi kyɛw, foforɔ? daabi. Madi kan aka kyerɛ wo sɛ baabi a ɔno aka sɛ yɛnkɔsie no, ɛhɔ na yɛkɔ. Yɛansie no fie hɔ biom, wa, mepa kyɛw. Na, ok, seesei no, mate wo aseɛ. Ɛ, asase no, seesei ɛyɛ asɔrefoɔ no dea anaasɛ ɛyɛ. Ok. Uh, wakyerɛ mu sɛ seesei. Wɔn nsie no wɔ hɔ. Okay, ɛno ara na yɛpɛ tie. Ah, momma yɛntie asɔmpanyin baako no soso ne kasa, na ansa na no, momma yɛmmɔ jingles a ɛwɔ kɔmputa no so nwie. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya wɔn ayaresa na wɔn rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Ah Ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa yi se kyekyena a, wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na waka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛrekɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ mereka yi yie. Barima duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampong, Semens Herbal Shop, ne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi. 0240 61 60 61. Mmarima aduru a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Jesus, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me nua dɔfoɔ a wohwɛ me, gyina ne odiyifoɔ Samuel a mewɔ Manhyia Ahemboboa no. Agyaba Family House. Wo haw nti na ɛma migyina ha. Ɔhaw biara a ɛda wo so, sɛ amaneɛ na ɛda wo so, ɛka na ɛda wo so, yareɛ korankorɔ na ɛda wo so, wotɔne a yɛntɔ anaa? Obi na ebu wo kwasea? Obi regye w'adwuma afiri wo nsam? Ɔbaa bi na esisi wo anaa? Kɔɔto asɛm, naasɛ ɛyɛ deɛn? Bɛfa me so ama wo, wo, wo a wohwɛ me no, woayɛ nhyira. Me din ara ne Odiyifoɔ Samuel. Akwankyerɛ Agya. Ei, Sawa, ɛdeɛn nsuo na ɛgu wo fridge yi mu yi? Ah, ɔfa, nyɛ nea aba so yi ara bi a. Sesa no, sesa no koraa na mo use Kangen alkaline water. Deɛ ɛgu fridge yi mu deɛ, acid wom paa. Ahaa, ɔfa, ɛbɛyɛ nokorɛ. Sane sɛ nsuo yi, yɛnom a, yareɛ yareɛ saa me ne nkwadaa yi. Sɛ yɛka sɛ nsuo yɛ nkwa a, na ɛno ara ne Kangen alkaline water. Ɛyɛ nsuo. A acid biara nni mu, na fi biara nso nni mu. M'adamfo dɔkta bi na ɛka kyerɛɛ me, na ɛyɛ nokorɛ. Mepɛ sɛ obi sɔ hwɛ na ɔsesa ne nsuo a ɔnom na ɔnom Kangen alkaline water, na wobɛhunu nokorɛ a meka no paa. Kangen alkaline water no adwuma kɛseɛ baako a ɛyɛ ne sɛ, ɛnane anwa wɔ nipadua no mu. Enti sɛ wosa cholesterol anaa pressure yadeɛ na wonom Kangen alkaline water a, ɛboa ma no kɔ ntɛm paa. Enti na amanfoɔ tɔ no saa no. Ɛnnɛ deɛ obiara bɛnom nsuo a, ɔpɛ Kangen alkaline water. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, Fa Tafo New Road, woduru Abaawa Route nkwanta no so a, mane kɔ w'anim kakraa bi a wo nsa nifa so. Frɛ nɔmba yi na wɔnkyerɛ wo kwan, 0241 44 9191 anaa 0507 37 94 74. Okay, abusuafoɔ. Yɛda mo ase sɛ moatwɛn ma yɛakɔdi dwaba. Ɛɛ, meretɔn adeɛ baako pɛ ekura me nsam sisiaa yi, na yɛatoa so akɔ no wawa wawa wawa. Ɛɛ, Cement Herbal Clinic ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn no still going strong. Ɛnna yɛduru hɔ no nnipa wɔ hɔ kama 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 kama. Ɛɛ, fi sɛ onipa biara tua sika sɛ ɔpɛ ayaresa a, ɔpɛ sɛ ɔyɛ sure sɛ Ne nsa kaa n'ayaresa no kamakama paa. Ɛɛ abusuafoɔ nea meka ma nneɛma kɔ wie ara ne sɛ ɛɛ Cement Herbal Clinic wɔn nni hwammɔ this time. Wɔn nni hwammɔ korakorakorakorakorakorakorakora abusua. Ɛɛ wɔn aduro ka wo ta. Ayɛ asɛm. Sɛ dwonsɔ mu yadeɛ ɛregyegye wo, prostate yadeɛ ɛregyegye wo a, diabetes, yadeɛ biara tumi kum, yadeɛ biara. Sɛ obi ka sɛ yadeɛ ɛɛ ebi ɛyɛ ebi yɛ yadeɛ ɛkyɛ ebi deɛ, ɛno deɛ megye tom, na ebiara bɛtumi akum, ebiara bɛtumi akum, ebɛtumi asɛe wo. Wo liver, wo mmerɛboɔ mu nyarewa no, ɛhɔ deɛ neɛ wɔ gyem paa. Wo kidney mu yadeɛ biara no, meka kyerɛ wo sɛ Semens Herbal Clinic, wɔbɛhwɛ wo kama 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 kama. Nnipa firi akyirikyirikyirikyirikyirikyiri ɛreba hɔ ayaresa, ɛyɛ adanseɛ ntira. Ɛyɛ adanseɛ ntira. Sɛ wohwɛ Semens Herbal Clinic ho adanseɛ wɔ Asukɔwampɔn kurodua no mu a, Oh wotu ten steps bi a wobɛnya nipa bisa no ama wa confirm sɛ nneɛma ɛkɔ yie wɔ hɔ papapapapa. Ɛɛ mfidie a ɔde yɛ adwuma no yɛ doctor no a abranteɛ no agyei no ɔwɔ hɔ no ɔyɛ adeɛ paa wɔsua bibiduro ɛwɔ tech university hɔ nom kuta ne degree ɛnyɛ agorɔ. Eti abusua bɔ mmɔden a na ɛkɔ sɛmɛn sɛ baa kɛndɛka sukɔwa mpɔ ne wura bank ne di nhwɛani mu tech kwan no so Edwa na asukɔma mpɔnhene sie no, wotrɛ ne nyinaa na efie a wobɛto no nifa so kane no, ɛno ara ne hɔ. Na ne nyinaa akyi no, bɛrima a wo nneɛma reyɛ ate ayera, yee, ɛyɛ asɛm. Ah, woyare. Ah, wo bɛrima no nte apɔ. Wayɛ weak. Abusua nha ho koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Clinic, wɔfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Semens Vital Herbal Mixture. Oo, ɔkwan biara ɛnam so ma sɛbe wo mmɛnsɛm ate ayera no, It will come back surely, surely ɛbɛba, wo san bɛsan anya wo mmeranteberɛ mu ahoɔden koraa. Aduro no ne mmerane ara ne agan, ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Saa na amanfoɔ gye soɔ. Oo, kɔ hwɛ agan baako hwɛ adeɛ. Agan no kɔpɛ baako na fa hwɛ ha, wo how far. Nneɛma nyinaa bɛtotɔ yie. Agan no Agan no, agan no, hey, nni barima biara hwammɔ da. Ɛɛ, nɔmba no yɛ 0240 61 60 61, 0240 61 60 61. Wiɛ, ɛɛ, abusuafoɔ, momma yɛnkɔ yɛn anim bio na yɛnkɔtie deɛ asɔmpanyin baako reka afa asɛm no ho. Ne tiaa mu ara ne sɛ, yɛnte nneɛma bi ase koraa. Yɛnte nneɛma bi ase wɔ asɛm a asi wɔ gyama ase abɔnten so. Gyama ase abɔnten so. Ɔsɔfoɔ Abed n'asɔre no. Aah Ɔsɔfoɔ Abed n'asɔre no, nsɛm a ɛrekɔ soɔ no, eh, maame yi na ɛkaa sɛ sɔfo no nware no, anaa sɔfo no ara na ɛpɛ, anaa asɔrefo, asɔrefoɔ no, asɔremma no na ɛpromotuu saa awadeɛ no. Momma yɛnkɔ ahoma no so na yɛne bɛrima no nkasa. Hello, Master. Hello, hello. Good evening. Good evening, yes, sir. Ɛte sɛn? Nyame adom. Yo, wada Roma ɛnora nsɛm bi a na ɛkɔ so sɛ ɔsɔfo Boade yɛse yɛsie n'asɔɔdan ho na nteaseɛ nyɛ adwuma maa ɔsɔfo Abed mma no wɔn de bɛdaa ha nnora yɛdi ho abobo a yɛse nnɛ deɛ sese nteaseɛ ayɛ adwuma sɛ morekɔsie no wɔ asieeɛ baabi na ɛnyɛ asɔɔdan no ho bio ɛte saa? Ɛne deɛ ɔka ne nsɛ sɛ yɛ asɛm nyinaa no sɛ wofa odi ka baeɛ no. Hello. Metie wo paa. Mesɛ mesere mu ansa sɔfo a ɔbaa ɔbaa first paa no ɛno na mede fi Accra baeɛ ɛna yɛde bɛ asɔre wɔ yɛn fie. Ɛyɛ fie no a sɛ asafo no mu ɛkyerɛ no, ɛna ɔyɛ sɛ nea yɛkɔpɛ land. Nea yɛkɔpɛ land wɔ ɔhene hɔ, ɛna ɔyɛ sɛ wɔde asɔre no sɛ nnipa ɛbɛ mu nti no, yɛyɛ no asɔre through worshippers. Nti tɛm a satan ne asɔre no na ɛnyɛ asɔre bi a mfa sɛ yɛsi ɛdan pa bi na ɛka kɔyɛ bamboo dan. Nti no saa time no no wo sɛ ɔwuiɛ no yɛkɔsie no asieeɛ ɛma sɔfopanin a na ɔda asɔre nyinaa no na ɛkɔsie no. Nti yɛsie no wieɛ no ɛna kɛ sɛ wɔyi nnipa firi Accra hɔ bɛhyɛ asɔre anan mu. Wɔn nso bɛyɛ no wɔbɛyɛ bi. Wɔbɔ mmɔden ara asi asɔredan ankasa wɔ so. Wɔbɔ mmɔden ara asa to fence wall. Ɛyɛ sɛ ɛdi mu. Nti owu yɛ no deɛ nsɛ ɛhɔ ara na ka yɛbɛsie no. Nti satan nso no na ne ma nso kyerɛ sɛ adeɛ nti na yɛnsie fɛ so ano wɔ hɔ na afei na yɛde sie wɔ wɔn nte aseɛ. Ɛna ade sɛ kane nso no na saa didi no nya mmae sɛ yɛsie nipa wɔ baabi no. Ɛnɛ na saa didi no aba a ka yɛnka aba a yɛsiesie no hɔ a ɛnyɛ fɛ sɛ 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 no yɛmfɛnse asase no ho. Wei deɛ ɔbaeɛ no ɔfɛnse ho all round. Yɛsie no hɔ a nka ɛnyɛ hwee. Wɔnkyinkyinaa yɛnte aseɛ. Wɔn mo mpene nso okay mo mpene a yɛmpɛ sɛ manso biara bɛba ade no soɔ. Nti yɛfa yɛfa no mfa land no soɔ. Ɛwɔ mu sɛ yɛtu amena wie deɛ nso nsɛe hwee. Nti sɛ aka bɛ na so pɛ na ade no adu hɔ. Nti no sɛ mo mpene a sɛ manso no ba nti yɛnsi no hɔ bi. Nti yɛde kɔ baabi foforɔ na ase wɔ hɔ no. Ke, yɛda mo ase sɛ seesei deɛ nteaseɛ ayɛ adwuma. Na ade baako a ɛyɛ nkwadaa no ya kɛse na wɔantumi ne sɔfoɔ yi a seesei wawue yi anyɛ baako ne fa a wɔfaa ɔno maame kunafoɔ no. Mepaakyɛw, ɛyɛ asɔre no akwankyerɛ sɛ sɛ sɔfo wu a, sɔfo a ɔbɛ take over no, ɛsɛ wɔfa ne yere? Anaasɛ ɔbaa no abusua de dii dwantoa kɔmaa asɔfo no sɛ, Ware yɛn dehyeɛ yi na hwɛ mma no ma yɛn. Anaasɛ ɔbaa no ara na na sɔfo a ɔbaeɛ yi ho yɛ no akɔnnɔ paa na ɔno ara peree sɛ ɔsɔfo no nware no. Anaasɛ sɔfo no a ɔbaeɛ no na ɔbɛhunuu atatadeɛ bi wɔ maame no mu na ɔpɛɛ sɛ ɔware no. Ɛɛ, sɛ ma maame no baako no wuiɛ no, na nkwadaa no wɔn susua. Pɛsɛ odie. Metie o paa. Ɛna ɛna maame no obi baako yɛ sɛ nkwadaa no susua nti ne nsɔfo no ɛnwaa no. Hwan nua hwan nua na ɛkaa saa? Na na wawuwa no. Maame maame ne nua. Maame nua sɛ nkwadaa no susua nti no. Wɔnware no na kyerɛ sɛ wɔnhwɛ nkwadaa no. Pata na wɔn susua ne na mɛtere. Ɛna wɔn nso wɔyɛ nea wɔbɛtumi ayɛ bie. Na wɔn nso nyaa tu ɛkaa ho. Na kɔyɛ five. Nti nkwadaa de ɔsɔ wɔn mu mu wɔn ekokɔ sukuu. Ekɔ sukuu ewiewie. Ntoaso wɔn na ɛnyɛ ama ɛsan sɛ wɔn a wɔyɛ ho mmɔden. Nti ne nyinsɛn de ne pɛ na ɔde ware ɔde maame a ohwɛ baako wɔ bɛsra na ɔka kyerɛ sɛ ɔda kɔ na akwadaa no ɔware mpere so sɛ ɛdɛ nea na ɔbaa no koraa so na ɔpɛ no. Na na hwan na ɛpɛ ne yɔnko? Na ɔbaa no pɛ sɔfo a ɔbaa no. Aha na nka ɔkwan bɛn na ɔbaa no bɛka ma sɔfo no aware no sɛ wɔpɛ no a? Ɛɛ ɔbaa no ara na ɛkɔsee sɔfo yi pɛ anaasɛ asɔrefoɔ no mo na mo organise sɛ ɔnware no? Ne ɔbaa no ɔpere so. Wanyɛ kyinkyinaa ne ba no, ne ɔbaa no nso pere so. Ah, papa, mepa kyɛw, hold your fire. Asɛm wei no, me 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 nwie aseɛ tie o. Ɛnyɛ asɔre no amammerɛ. Tie, ɛnyɛ asɔre no amammerɛ na ɛte saa. Ɛnneɛ nka asɔfo wei awue yi, sɛ nkwadaa mmienu a wɔwoeɛ no, wɔn nso susua. Na kyerɛ sɛ nka sɔfo foforɔ a ɔbɛba no, wɔsan bɛfa maame yi anaa? Me mekyerɛ sɛ, hwan na nyaa interest? Hwan? Ɔbaa yi na ɛka kyerɛɛ mo asɔremma no sɛ, mommoa me na barima yi nware me? Anaasɛ sɔfo no a ɔbaeɛ no na ɔbɛhunu maame yi, n'ani see ne so ara na ɔse, Ah, maame deɛ ɛɛ ɛɛ mahunu biribi wɔ no mu, asɔrefoɔ no, mommoa me na menware no. Anaa asɔre no na ɛsɛ sɔfo no sɛ ɛɛ me nana kaa sɛ Banfɔɔse ɔnware no anaa? Ah, tama wei ba ɔbaeɛ no a, ɔbaeɛ no, na ɔde ne yere koraa baeɛ. Ɛna sɛdeɛ na sini esi kɔ no, ɛsɛ nka wei no wɔtumi firi ne mission hɔ na ɔsɛ wɔn nso ɔnkɔ wɔ hɔ ɔbɛtena ne mission hɔ ara. Nti deɛ ehu ara sɛ ɛɛ ɔbaa no abusuafoɔ no apere sɛ ɔnware no na ɔnhwɛ nkwadaa no. Na nkwadaa no susua. Ne mma a ɛyɛ awode no ɛno no. Mepakyɛw, ɔsɔfo no ne yere na ɔde no baeɛ no, mo pamoo no faa hene? Ɔkɔɔ hene? Ɔno ara na ɔkɔeɛ. Ɔno ara kɔe. Enti wonim sɛ Bible kyerɛ sɛ saa kwan no a asɔre no mofaa so no, ɛyɛ awaresɛeɛ. Bɛrima no de yere ba tie papa. Asɔre biara wɔ ne nhyehyɛeɛ a Ei, dabi o. Asɔre biara wɔ ne ne nhyehyɛeɛ. Ebi a wɔn asɔre Mɛba, mɛba, mɛba o, papa. Wama yɛate aseɛ sɛ sɔfo na ɔbaeɛ no wɔde ne yere baa gyama ase hɔ, nyɛ saa? Ɛna ɔbɛhunu maame wɔ yie, ɛna wɔgyae ne yere no pam no maa no kɔɔeɛ. Saa ta ne nyɛ awadeɛ a na yɛ mmara ba mu na nkyerɛ akɔyɛ sɛ wɔwɔ no but na nyɛ nhyɛe sɛ ɔware no na nkyerɛ akɔyɛ sɛ ɔbaa. Ah, enti no no ne mepa mepa kyɛ hold your fire no ne maame baako no twe mpena. Nipa a wɔbɛhwɛ asɔre so a ne mpena no wɔde no baeɛ anaa wɔde ne yere na ɛbaeɛ. Yɛn yɛ awadeɛ but ɔdii ne n'akyi baeɛ. Ah, ɔdii n'akyi baeɛ na kyerɛ sɛ ne mpena ɛna wɔde no baeɛ. Ei, ɛna ɔtumi bɛda asafo no ano. Ɛna ɔpɔpaeɛ no, ɛna sɛ ne subaa no, na ɛnyɛ wɔ fɛ. Ho asubaa, ɔbaa no ɔbaeɛ no. Ha, na na nyɛ ɛɛ deɛ ɔwɔ yi ɛfɛ. Ɛɛ deɛ sɛ nso still na na ɔda so ware no ɛna mo pam wei maa no kɔɔyɛ mo ara na mo pam no anaasɛ sɔfo no ara na pam ne yere no maa no kɔɔyɛ. Ɔno ɔ ɔ so ɔkɔkora wankra. Ɛɛ sɛ na wei wei no di n'ani wontie wontie papa waba sɛ ɔba yɛakɔfa no firi nkran sɛ wɔmmɛhwɛ asɔre no so asɔfoɔ mpanimfoɔ no hunu sɛ Ɔntumi mmɛhwɛ asɔre no so wɔ abere a wɔnni hokani yɛ a ɔbɛnoanoa biribi ama no adie. Ɛna wɔde wɔn maa ne de ne yere baeɛ. Menim sɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no a asɔre no si wɔn nan so wɔ Nkran no, sɛ wɔn nim sɛ ne mpena na wɔde no reba a, nka wɔn mpene. Enti me deɛ mede resi sɛ ɛyɛ ne yere. Mɛba, mɛba, ɛyɛ ne yere no. Ɛha, ɛyɛ ne yere na ɔde no baeɛ. Mɛba, mɛba papa. Ɛna wɔbɛhunu maame wei a wɔyɛ kunafoɔ no. Ɛna ne kɔn dɔɔ maame kunafoɔ yie. Ɛna nam so ebi a asɔrefoɔ no koraa bɛtumi atan n'ani ama na wɔde ahometeɛ akɔ na waware wei. Therefore, ɛno no yɛ awaresɛ yie o, anaa yɛnka no sɛ mpenasɛ yie anaa? Okay, sɛ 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 wofi mu deɛ saa ne kɛteɛ. Ɛyɛ awaresɛ yɛ. Sɛ wofi mu nka saa ne kɛteɛ. Ae. Nka wofi mu a. Asɔ deɛ ba bɛbɔ mu nyinaa su. Aha. Mm, sɛ ka wofi mu di a, nka yɛ awaresɛ yɛ. Aha, woyɛ woyɛ nokwafoɔ, woyɛ nokwafoɔ. Nso. Ɛɛ, eti meba meba. Ɔbaa no ɔbaa no so abusua no agye so nsa wie. Ah, meba. Na kyerɛ sɛ, meba yɛ wura, wadaworoma, hold your fire. Asɛm de ka te sɛ ɛda me toɔ no. Enti na kyerɛ sɛ bere tenten a papa yi de bɛhwɛ asɔre so nyinaa na ɔyɛ waresɛeni ɛna na ɔdi asɔre no anim sɛ sɔfo. Hmm. Ah? Mese, na kyerɛ sɛ wose ɛyɛ awaresɛeɛ. Ɛna mese, na kyerɛ sɛ mfie dodoɔ a sɔfo baako de bɛhwɛ asɔre so nyinaa no, na wato mmara, wato Nyame mmara, na ɔyɛ waresɛeni. Ɛna ɔbɛdii asɔre no anim hwɛɛ so ara bɛsi saa berɛ yi. Na sɛ since 1990 ɛna ɔbɛhwɛɛ soɔ up to date. Na asɔre nso baa ha 1978. Date no, na asɔre wɔ mmea no fie. Ah, mate aseɛ, ma, ma, mate aseɛ, mate aseɛ. Uh, mm. wa, oh, me ne wayɛ adesua ma wate aseɛ sɛ Bɛrima yi ɔbɛhwɛ asɔre so no, ɔto Nyame mmara. Ɛɛ ɛsɛe awadeɛ, ɔde ne yere baa na ɔpamo no. Enti na kyerɛ sɛ sɔfoɔ waresɛeni ɛna na asɔre yi hyɛ ne nsa a na wɔhwɛ so ɛberɛ tententen no. Sɛ ɔka nyinaa no sɛ Ndɛ asɔr biara wɔ ne nhyehyɛɛ a wɔdze yɛ edwuma. Asɔr biara wɔ nhyehyɛɛ a wɔdze yɛ edwuma. Dabi, ɔnyɛ nhyehyɛɛ o, Bible nhyehyɛɛ o. So wate aseɛ sɛ ɔkwan a ɔfaa soɔ no, wasɛe awareɛ? Ɛnti wontumi nka sɛ asɔre biara wɔ ne nhyehyɛɛ. Asɔre no nhyehyɛɛ no, nsupasidi anaasɛ nkwati Bible no. Ɛntumi ntra Bible no. Mɛpa sɛ wate aseɛ. Aha, enti nka sɛ Asɔr no, nhyehyɛɛ bɛn na mowɔ a etumi bu Bible animtia? No! Enti asɔrfoɔ no, moyɛ mistake paa o. Tano tano no, yɛmpɛ sɛ manso biara ba akyire no. Sɛ yɛakɔpɛ new site a, ama wɔn de ama yɛn. Yɛ ade no aka bɛyɛ naawɔtwe pɛ. Sɛ ɛmboa ɔkyena. Ah, mate aseɛ. O, sie no deɛ, wontie. Papa yi. Apɛ saa Tie me, sie no deɛ mate aseɛ o, na awareɛ no, awareɛ no ɔware maame no na wo ankasa woagye atom sɛ na nyɛ papa. Mɛboa? Yeah. Ɛhɛn. Wo a woagye atom sɛ nyɛ papa, na kyerɛ sɛ bɛrima a ɔbaa yei no, ɔbɛpam ne yere ɛna wafa kunafoɔ yie. Na kyerɛ sɛ mfie dodoɔ no nyinaa na ɔwɔ awaresɛ yie mu ɛna na ɔda so yɛ sɔfo. Ɛnneɛ sɛ atemmuo no deɛ ɛmu sɛ ɛwɔ Nyame nsam. Atemmuo no wɔ Nyame nsam. Ah, mepa sɛ na wo se maame no na ɔse mission house wɔ wɔntu hɔ. Na ɔmkɔ. Na ɔse mission house wɔ wɔntu. Ɛna no kɛsɛ wiase no atemmu no ase atemmu bɛba no yɛn de yɛnim but atemmu no deɛ ɛwɔ Nyame nsam. Ɛnti na asɔre no asase no deɛ aka no mobɛdane ama mma no anaa? Ɔ sɛ pɛ sɛ wɔn so wɔn wɔn di a ɛnyɛ den sɛ ɔbaeɛ no ɔno wakɔtɔ bi sɛ ɛyɛ ten plot asɔre no bɛtumi atua kɔ hɔ. Yeah. Okay, papa. Ɛne ɛnɛ kyɛ sɛ asɔre no nyinaa mo afom o. Dum TV no. Wonte ase. Ah, mate aseɛ. Oh, sie no deɛ, sie no deɛ asɛm biara ni hɔ. Na awareɛ no, awareɛ no ɛna ɛho aba asɛm. Ah, oh, ɔsɛ asase no deɛ mma no sɛ yɛbɛgye wɔn de bɛma wo. Ah. Ɛnyɛ den. Ah, yo. Ah, ɔmo. Edi, gye sɛ moyɛ yie no wie ansa na nkwadaa no nsa ka asase no anaa? Asase no gye sɛ moyɛ yie no wie ansa na nkwadaa no nsa ka. Nkwadaa no. Ae. Sɛ wɔn ayɛ dɛn? Wɔn se asase no wɔn hia ɛyɛ wɔn papa asase. Wɔn sɛ nkwadaa no koraa no wɔn pii no a wɔn fa saa asɔre no ɛto wɔn soɔ. Obiara nkɔ bi. Obiara no wɔn ɛtene obiara nkɔ bi. Wɔn nso kɔ different church. Papa fan deɛ ɔbaeɛ no. Na ɔse, Nka wɔyɛ ne nka wɔde ahyɛ Nyame anuonyam. Yɛ a asɔre nti na ti na wɔ agohwidie mu. Nti wɔgye sɛ wɔde hyɛ Nyame anuonyam. Ɔno botae a ohia no o. Sɛ ohia nyinaa sɛ wɔyɛ de ahyɛ Nyame anuonyam. Ɔgyee land no, ɔse wɔyɛ de ahyɛ Nyame anuonyam. Na sɛ akyire ne ma nso yɛ mpere deɛ a, ɛne Ɔno nyame nyame bɛkasa. So. A wo sɛ si so bio ma me. Nkyɛ sɛ sɔfoɔ no popa fɛs no. Ɔbaa fɛs no, ɛna ɔso ɔmpɛ sɛ asɔre no bɛguo nti, ɔyɛ de ahyɛ Nyame animuonyam. Nti ɔkɔgyee sɛ edin deɛ. Ɛna mmere no kyerɛ sɛ, sɛ wɔn kasa wɔn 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 regye a, ɛna ɛnyɛ no problem. Awɔ sɛ sɛ wodi berɛ ne sɛ w'asɔre no mu. Mene sɛ wote aseɛ. Ah, wodi berɛ ne sɛe. Sɛ wodi berɛ ne sɛe. Ah, me me deɛ nsɛ me baeɛ no me me nkɔ bi me di bae na maa se but me nkɔ bi deɛ. Oh, no sɛ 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 papa kura ɔyɛ wrong person yɛ interview no wɔsɛ wɔn nkɔ so. Ah, me me ba na sɛ na me kɔ no nnura na me kɔ. Ah, wagyae. Oh, nti me me nkɔ bi asoɔ na mo mu dada no nnura na nti no. Ah, adɛn na agyae yɛ. Papa adɛn na agyae yɛ. Hello. Adɛn na wogyae asɔre no? Wode yɛntwa so. Wode yɛntwa so. Nea wɔn ɛyɛ nyinaa no, sɛ yɛntwa so. Yɛntwa so. Yo yo meda ase. Obi abɛkyerɛ hɔ. Lɔya Nkuta Gyene. Wabɛkyerɛ hɔ. Okay, ɔmo no. At long last no wɔn ate aseɛ sɛ wɔn nsie no hɔ. Number 2, wɔn se na ɔno koraa deɛ ɔka sɛ koraa ɔse asɔ no koraa wagyae. Nti onim mu asɛm. Ɛno ano wɔn sɛ aberanteɛ baa ne ɔne yere sɛ na ɔde ne yere baa ɔde ne yere firi nkran baa. Ɔyɛ ade ɔnkɔ bi koraa na ɔne na ɛsɛ ɔmo ehu asɛm no mu paa sɛ nnora nsɛm a na ɛkɔ so a na wohwɛ a ɛne nnɛ no difference no so. Mm. Yo, uh, yɛn nsa ka nkra sɛ sɔfo maame aba ahoma no so. Hello, sɔfo maame. Hello. Hello. Okay. Ɛm sɛ sɔfo maame no na ɛkɔpem papa no sɛ wontwa so. Okay. Yo. Hello, maame. Hello, sɔfo maame. Hello. Aha, sɔfo maame ɛte sɛn? Mɛsi ɛte sɛn? Hello. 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 Yes, sir, boss. Ah. Pacha, wo yɛ asɔre ba anaa? Asɔre ba wɔde me yɛ dɛ. Wɔ sɛ? Asɔre ba wɔ. You have no call ah, credit. Ah. ah asɔre ba mi bisa n'asɛm, mi bisa n'asɛm. Okay. Ah, wɔn no. Ɔhun sɛ ɛyɛ sɛ wei na ba saa na ɛnɛ nneɛma bi aha adwene kakra na megye di yɛ sɛ nnora no na deɛ obi a ɔretie biara ne nɛ no mbɛma obiara nsɛm biara ka n'anum. Hello. Hello, sɔfo maame ɛte sɛn? Ɛnyɛ sɔfo maame. Seesei ɛyɛ mo asɛm anaa? Seesei deɛ ɔmo bɛ, deɛ nti a ɔmo de baa hɔnom no, wɔn, yɛafrɛ mo sɛ montwa so. Sɛ ɔwaree obi yere o, sɛ ɔwaree obi mmea o, ɛyɛ mo asɛm. Ɛyɛ mo asɛm anaa? Meba, Ɛyɛ meba. mo asɛm. Gyina so ma me. Mo, mo de me nipa kɔto ɛ, ɛyɛ mo asɛm. Asɛm no, ɛno na, ɛno na me mma no de baa hɔnom sɛ monka anaa? Mepa kyɛw, gyina Me so mma ma no me. de baa hɔ sɛ monka awa. Yɛn nyinaa so nyɛ dɛn? Deɛ moyɛ no, sɛ ɛyɛ mo na yɛde yɛɛ mo a, anka ɛbɛyɛ mo dɛ? Ei! Ɛyɛ mo na yɛde yɛɛ mo a, ɛbɛyɛ mo dɛ? Ɛno ne Ɛɛ? sɛn? Ɛyɛ deɛ mo, ɛno, ɛbɛyɛ mo dɛ anaa? Dabi. Mpanyinfoɔ no, woyɛ panin mu na wote hɔnom na wode obi asɛm si radio so a woka no, ɛbɛyɛ wo dɛ? Ɛɛ, maame, gyina so, gyina so ma me. Ɛɛ, nka mpɛ sɛ mebisa no asɛm. Ɛɛ. Barima bi a ne mmeremu ayɛ kakraka na ɛwɔ akyire na ɔno no rekyerɛ mmaa no deɛ wɔn nka. Na Ɔ, ɔmo no hwɛ. wopɛ sɛ yɛnka deɛ wopɛ no, ɛne yɛnka ma wo. Ɛdan, wohyɛ aseɛ na ɛba mu a, Kɛntɛn wo twa sɛ nɛba ma wɔnwono kɔ na ɛbam. Asɔrefoɔ no yɛ big mistake. Ahaa. Na ɛsi konya na ɛkyea. Na. Wonim sɛ asɔrefoɔ no the biggest mistake wɔn ayɛ paa ne sɛ wɔn yi Bible no to nkyɛn ɛfa wɔn ara honam fam nimdeɛ ɛma sɔfo yi a wawue wɔware maame no it's bad na ɛho anim gu aseɛ ɛna ababaawa yi n'ano kyɛkyɛkyɛkyɛ a wɔde ɛkasa saa no aseɛ ne sɛ sɛ ɔsɔfo awu na sɔfo foforɔ bɛ take over na wɔde ne yere ba Wɔ sɛ sɔfo maame no se ɔntu mission house hɔ. Saa na ɛteɛ deɛ anam ayɛ kanka ma atan wɔ yi anim a wɔde ahometeɛ ɛkɔ Accra na waware no. Moadane no ama no. Nhyira bɛn na ɔde ba asɔre no mu? Ɔna ɔma Awurade adidi, sɔfo yi na ɛma Awurade adidi, bɔ nsu, ɛyɛ biribiara. Nhyira bɛn pa nti na maa ne se asɔre no is at the verge of collapse. Asɔre no egu. Wohwɛ a, aka nnipa mmiɛnsa feaa bi na etua mu. Wahu? It's very very bad. Me no, me me problem ne sɛ fine waware no awie, wɔne no awowo, man no so awu, but yɛsua adeɛ wɔ ha sei sɛ ɛkwan a asɔre no faa so no, in fact, uh, they didn't go the Bible way. Wɔn amfa Bible kwan so keteketeketekete. Ɔbaa no a ɔne ne kunu no firi Nkran baeɛ no a wɔyɛ maa no kɔeɛ no, wɔde su ne awerɛhodie paa na ɛsan kɔɔ Nkran hɔ, efisɛ wɔne ne kunu te Nkran, wɔreyɛ asɔre. Ɛna Nkran mpanimfoɔ no ayi no sɛ sɔfo a ɔwɔ Gyamaase awu, enti kɔ take over. Na going there no, go with your wife. Suntidua nti, fa wo yere kɔ. Enti ɔreba no, na ne yere ka ne ho. Ne yere de ne nneɛma ka ho bae. Ɔbaeɛ a, mose, Ɛɛ, sɔfo maame a ne kunu awu akunafoɔ no, wayɛ ka wɔ Mission House hɔ sɛ ɔnkɔ. Enti saa na ɛteɛ deɛ a, mpanimfoɔ, ɛneɛ momma no nware no, na ɛneɛ wɔnhwɛ ne mma, sɔfo panyini no mma no mma wɔn. Ɛɛ, saa na Bible no kasaeɛ. It's bad. Bɛɛma no de ne yere bae ɛna mo guu saa awadeɛ no. So ahu? Wo so na wawu da hɔ yi o. Enti yɛ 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 yɛka sɛ ɛɛ ɛnsɛ sɛ asɔ no gyina wɔn honam fam nimdeɛ so egu saa maame na ɔkɔɛ na awareɛ no. It's bad. Ɛyɛ asɛm o. Ɛnyɛ. Eh. Ewiase bɛɛ koraa ni sɛ oh. nkɔ hefa koraa. Ɛnti na me meka sɛ eh, asɔ no menye ni sɛ wɔn wɔ branches biara kyerɛ sɛ wɔn tumi tu yɛn asi wɔ kɔn mma kɔ ama saa awadeɛ no ma kɔn bɛpɛ baabi ama maame sɔfo maame no atena kunani no at least kɔn bɛpɛ dan bi aha ama no because the mission house is meant for the church ɛyɛ asɔ no dea. Adɛn na maame no se ɔntu mu? Sɛ maame no deɛ ɔno no wotie n'ayi no a katakyɛ ɔtu a ɔntu no nyinaa no ɛyɛ ne kunu property saa na n'adwene yɛ no. Ah dabi wɔn se ne kunu no nkrataa a ɔyɛɛyɛ no nyinaa no ɛyɛ asɔre no dirim. Aha nti sɛ maame no se ɔntu a. In trust of the church. Maame no se ɔntu a ɛnɛ sɛ ne mma no a wɔn baa ha no wɔn nyɛɛ bɔne. Because wo maame no from day one wo se wontu. Ɛnora ɛnora asɛm no a maame no bɛkaeɛ no ɛyɛ different from Deɛ asɔre panyin no bɛkaeɛ nnora no, na maame no ayam sɛ ɛɛ nka yɛse etire ne tire nka nto nkyerɛ sɛ abɔntensofoɔ mmɛfa nkɔdi. Ɔno no gyinaa sɛ ne kunu no na ɛtɔeɛ na mmom ɔde asafo no din na ɛyɛɛ nkrataa. Ɛna asafo panyin no nso baeɛ a ɔbɛkasa no, ɔno nso kyerɛ sɛ ɛyɛ asafo no sika na wɔde kɔtɔ asase no. So which is which? Na ɛnnɛ maame no ɛɛ sɛ ɛnyɛ sɛ bi a Ne kunu na ɛkɔtɔeɛ na ɛyɛ asafo no na ɛkɔtɔeɛ deɛ adɛn nti na asa ɛɛ sɔfo no baeɛ a ɔde sɛ na na n'akɔdɔnkue o sɛ ɛyɛ ne mpena o sɛ ɛyɛ ne yere o ɔbaeɛ na dɛn na wantu ho amfa ama no because ɛyɛ asɔre no property nti no ɔnt ɔno nko ntumi ngye nkantaa so ɛkyɛ wei sɛ ɛdɛ ma sɔfo maame no wagye obi kunu ɛnso so nea ɛbɛgyina asɔre dan mu asan pirikyi ne yɛka akyerɛ mmakuofoɔ Mmaa no, monhwɛ na mo, mo a moba no, mmaa moanyɛ mo ho yie a, ɛɛm, wei sɛ mobɛgye mo kunu, ɛnɛ mmabaawa no wɔn aba no deɛ wɔgyegye amanfoɔ kunu, meanwhile wo deɛ woyɛɛyɛ no, nti na ɛyɛ a da biara na meka, abere biara yɛyi w'ani ase mpo na moansan na woakɔyi wo yɔnko deɛ, yɛte hɔ, yɛadane ɛhan bɔfoɔ, ɛnso yɛn nnwuma nyinaa yɛ sum mu nnwuma, kɛtɛkyɛw. Deɛ wɔde no baeɛ yi, na wɔahyehyɛ sɛ wɔba abɛwade, nyɛ saa a, nka wɔndi n'akyi from Nkran mma Gyamaase, Kumasi ase nom, nsan nkɔ Gyamaase. Wɔte Nkran no, wonim, wonim, wonim kwan a na wɔfa so a na wɔte. Wɔne no na ɛda dan baako mu. Ɔne no na ɛyɛ biribiara bom. Sɛ nka ɛnte saa a, nka yɛ transfer sɔfo no de no aba ha sei nom no, ɛnyɛ adeɛ a nka ɔbɛdi n'akyi aba. Wɔne no, ɔdii n'akyi bae sɛ ɔne ne kunu na ɛreba, wɔreba abɛhwɛ asɔre so. Nka ebi koraa mpo a ɛnni, ɛnni n'ahe, nka ebia nka wɔbɛyɛ wedding. Ɛnso sɔfo maame sɛ, sɔ, ɛyi, Na papa wayɛ yi ne ho a, adeɛ koraa, papa yi, wɔboa. papa yi a ɔkasa asɛsiɛ yi, papa yi a ɔkasa asɛsiɛ yi, n'asɛm a megyina so koraa mpo de akasa no kɛtɛkyɛw, according to, ɔse na sɔfo maame no koraa pɛ sɔfo no. Ɛnyɛ wɔnom na ɛfɔɔsoo no, sɔfo maame no nso na ɔno nso pɛ. A na ɔpɛ na ɛho nwoa, na mo nso mohunu sɛ ɔrebɛyɛ asɔ ɔde ne yere aba a, na moabɔre ne yere ne garaway ma Ɛnɛ ne kyɛ yere ɔyɛ no kɔ. te ayi wei sɔfo maame no me dɛ me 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 ka wagye obi kunu ɛyɛ ne mpena koraa mpo na yɛwɔ mpena wadeɛ wɔ hɔ obi a ɔne no atena na ɔba ɔtu kwan aba Kumase watwam Kumase ase no waduru Gyama ase na wadi n'akyi abɛduru hɔ na wo wo wobɛka sɛ ebia na ɛnyɛ ɛnyɛ ne yere ɛyɛ ne mpena anaasɛ ayi a nhyehyɛe na wɔn hyehyɛeɛ no ne saa gyinasie na wɔn siiɛ no ɛnɛ kyɛ ɔbɔne nsoma Bɔne nsoma. Woka ntam gu amena mu mfie bɛɛ wɔ ha koraa mpo no a, ɛwɔ do wɔ do a, ɛbɛpue. Wahu sɛ nnɛ ho animguaseɛ. Afei deɛ yɛnkata so, asase na wɔde baeɛ, mode asase no ama wɔn nti no, enti yɛngyae ka. Yɛreka no a, yɛresua deɛ de ama afoforɔ. Na saa anammɔntuo anaasɛ saa agyinasie bɔne no, daakye bi no, obi ankɔ ankɔsi bi. Kane no, sɛ anka wo busuani koraa mpo deɛ a, yɛnim sɛ Asante anaasɛ Akanfoɔ, yɛgye saa adeɛ no tom sɛ wɔfa ase wɔfa ase. Ɛno deɛ anka mɛka sɛ ɛwɔ hɔ. Ɛnnɛ koraa mpo no, ɛretwam. Na ɛnyɛ sɛ obi a ɔno ɔreba, wɔde ne, wɔde ne ho kani aba, ɔne nnɛ da sɔreɛ. Sɔfo no ho deɛ bɛn? Ne kwaku dɔ nso, woka sɛ ɔndrɔ koraa mpo a, ababaawa no a ɔkɔeɛ no, ɔbɛtumi adrɔ ama no aboro so. Na ɛhefa na na wɔnim? Na wɔnim ne ho biribiara. Ɛnso wɔbaeɛ, wo se wontu hɔ. Wɔ wontu hɔ. Asafo no nso so mpanyimfoɔ nso agye ato mu. Adan a wɔawo foforɔ. Enti wɔawo foforɔ a, mmaa no a wɔawo foforɔ, nsɔfo maamefoɔ a wɔn kununom afiri mu a na wɔawo foforɔ no, sɔfo bi a ɔba abɛdi adeɛ biara no, ɔno nso ba bɛfa no anaa? Wei mennim sɛ ebia sɛ ɛdɛn wɔbɛsan asi sɔfo foforɔ. Ɛnneɛ sɔfo maame no ɔwɔ adwuma yɛ. Wɔbɛsan aba abɛgye wei sei nso deɛ aka ho. Ɛnneɛ waware bɛɛ, sɔfo no aware koraa mpo a wanhwɛ ɔba a ɔbɛsan agye no aka ho. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ, yɛyɛ a na yɛde yɛn ani asi mmabunu no so, ɛna mmabunu no nyɛ sei, ɛna mmabunu no nyɛ sei, ɛɛ asafo no mmabunu no nyɛ sei, ne yɛbɔ wɔn dwɛ, wɔn mu soboɔ. Obi koraa kɔyɛ adeɛ bi a ɛyɛ adwamammɔ kwan so a, ne yɛtu no asɛn. Ɛnso mpanimfoɔ ankasa a wɔnom di asafo no anim, yɛ a mmakuo panyin ka ho, sɔfo maamefoɔ ka ho no, wɔgye nkurɔfoɔ kunu ne nkurɔfoɔ mpenanom. Sɔfo maamefoɔ bi koraa, ne kunu te ase nso no, wɔsan twe mpena wɔ nkyɛn. Ɔmono Asamoah eh, maame no me deɛ me sɛ wagye obi kunu sɛ ɛyɛ awura no koraa ne suo koraa ne n'awerɛhoɔ yi a wɔde firi Kumasi ha sɛ no mu kɔ Nkran no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛma nhyira bi aba asafo no so da. Nyankopɔn koraa mpo so deɛ ɔde bɔne kyɛ ebia ɔde sɔfo no bɔne kyɛ nanso no ebia ababaawa no ne su a ɛsɔɔ fam nti no wanhwɛ a wɔmfa nkyɛ asafo no. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Ɛnɛ deɛ Nyame adaworoma wo. Ɛnɛ tiefo mfa nkyɛ me kakra na ɛnɛ me ho mfa me saa. Ɔhu sɛ Nyame adaworoma ɛɛ Sompa TV ɛkɔ akyire nti yɛreka yi koraa no ebi koraa na na ɔbaa yi sɛbe n'abusuani bi rehwɛ nti megye di yie sɛ nya yɛmmɔ mpaeɛ sɛ ɔbaa no nso koraa no ɛɛ wɔbɛtie na yɛhu ne kora ɛwɔ mu ɛwɔ asɛm no mu sɛ ebi koraa na ɔsɔfo yi ɔwaree no anaasɛ na ɛyɛ mpena na ɛkwan bɛn na ɔfaa so a Obi a ɔno ne di obi akyi na ɔde obi aba anaa wadi barima akyi de no aba na na n'ayi paa ne sɛn? Nti ɔbaa no yɛhwɛ TV, TV yɛ adeɛ bi a ɛkɔ akyire paa o. Nti me deɛ me me se me mpaebɔ ne sɛ maame no a ɔdii ne kunu akyi de no baa Gyama ase hɔ no, menim sɛ sɛnea ɛteɛ biara no asɛm yi nkɔ n'awieɛ no na ebi koraa maame no Ɔde yea na ɛkɔeɛ. saa. Ɔho nti ɛɛ wɔn na yɛ a na times no wɔn kasakasa wɔ phone akyi no yɛ a na ɛyɛ mesere obi akɔ wɔn no me nsa ka ɛɛ sɔfo antwi ayo chosen generation yɛ a ɛwɔ de kyɛm so fitam hɔ okay ɛɛ sɔfo panyin a ɔda no no ɛɛ yɛpɛ sɛ yɛbisa no n'anim deɛ ɛwɔ asɛm yi ho ofiri aprade okay okay ɛɛ paako so aprade aprade okay ɛɛ sɔfo mi mu adwo o. Yes, oh, mmeranteɛ. Ɛte sɛn? Awurade adom, na wo nso ɛ? Bɔkɔɔ. Ɔdaworoma, asɛm a yɛka no seesei ne sɛ, barima bi kɔtee asɔre wɔ gyama ase. Yɛfrɛ no Abednego. Okay. Na ɔfaa ɔbaa bi wɔ hɔ ne no woe mmienu, mmiɛnsa, sorry, ɛna wɔwuiɛ. Ɛna asɔre no ne ti paa headquarters no. kɔfaa sɔfoɔ foforɔ ne ne yere sɛ ɔmmɛtoa asɔreyɛ no so. Na asɔreba baako a ɔse ɔno nso asɔre no baeɛ no na ɔnim mu paa kyerɛ sɛ berɛ a papa no founder no wuiɛ no, ne yere no se ɔntu mission house hɔ. Enti ɛyɛɛ dendeenden ma ɛkɔbaa no sɛ ɛneɛ na wɔbɛhwɛ ma ɔbaa no a sɔfo no de no firi Nkran baeɛ no wakɔ. Ne yere no a ɔde firi hɔ baeɛ no wakɔ. Enti kyerɛ sɛ menim sɛ ɔbaa no deɛ awerɛhoɔ ne aniɛyaa ne yeadie pa ara na ɛsan kɔɔ Nkran. Ɛna wei aware no ara ɛne no awo mmienu. Na wei no nso so wafiri mu deɛ. Na yɛtrace yɛ ara na yɛhunu sɛ wɔn awareɛ no ɛnnuru Awurade anim saa. Yes. Ahaa, ɛnnuru Awurade anim. Na wo nso woyɛ sɔfo panyin a woyɛ founder yi of Chosen Generation yi, na yɛbisa wo nimdeɛ anaasɛ Bible nimdeɛ a wowɔ fa asɛm yi a yɛde ato w'anim yi ho. Asɔreba no kyerɛ sɛ sɔfo no ba no, ɔde ne yere firi Nkran bae. Na deɛ wawuo no yere kunafoɔ no a ɛsɛ sɛ ɔfiri hɔ ma wei no ba no, wɔyɛ no yeram, wɔsɛ ntentam ama kyerɛ sɛ Wei, ne yere wei sei no, wɔde ahometeɛ kɔɔe, anaa asɔremma no yɛɛ no sɛ ɔnkɔ a ɔkɔɔeɛ a wɔwaree wei sei. Wadaworoma. Yo, Agya Awurade ase. Well, me kakra mɛka afa ho ne sɛ, asɔre no wɔkɔteeɛ no from headquarters ɛna wɔde no bɛtoo Gyamaase hɔ. Ɔba ɔde ne yere baeɛ, ɛyɛ good paa. Ɔsɛ na Nyame adwuma no sometimes so anhwɛ yie a yɛ na nsɔhwɛ kakra bi wɔ wɔ mu. Nti yɛ a na asɔre asɔfoɔ mpanimfoɔ bebree tae hyɛ wɔn asɔfoɔ nkuran tu wɔn fo sɛ saa koraa na Twerɛ Kronkron ka sɛ bɛyɛ a mmaa asɛm because Nyame adwuma mmaa asɛm ahomasoɔ ne sikanibere na ma adom bra aseɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a wo din rensi yɛ nti, na yɛama wo ahwɛyie fa mmaa asɛm ho. Ɛno nti na ɔba a ɔde ne yere baeɛ. Ɛyɛ good. Na ɛbaa sɛ sɔfo panyin no yere a memfa no sɛ bɛrima no ayi afiri mu agya no. Deɛ ɛdi nkan no, na nka ɛsɛ asɔre no di nkan ne ɔbaa no tena ase hyehyɛ no yie sɛ ɛwom, wo wura nti na abɛtena fie ha. Ebia yɛrentumi mpamo wo yaayaaya, enti deɛn na asafo no bɛyɛ afa ho? Na anka ebia asɔre mpanimfoɔ atena ase apɛ baabi ama no asoɛ. Sɛ kurom hɔ ara na ɔfiri di a, ebia na anka wɔbɛnya dan bi a ɛkwan wɔ mu koraa ha yi de ama no. Na na anka ɛsɛ sɛ wɔpam eh, kumaa no yere no na ɔsan kɔ. Ɛna ɔkɔeɛ yi so, eh, sɔfo yi a wafiri mu yi yere yi Sɔfo yi wɔn ayɛ ama sɔfo yi aware. In fact to me deɛ ɛnkɔ yie. Ɛnyɛ twerɛ kronkron nhyehyɛeɛ. Okay. Deɛ di kan no ɔbaa no ɛɛ sɔfo no ware ɔware no no ɛnyɛ amammerɛ. Amammerɛ deɛ kuro bi so amammerɛ ka sɛ sɛ bi a wo nua panyin bi firi mu a bi akumaa tumi ba ɛware no but gyame adwuma nyɛ amammerɛ sɛm. Ɛna wei sɛ wɔn nyɛ abusuafoɔ na waka sɛ meware me nua panyin yere no. Enti tumi no deɛ, asɔre no wɔ biribi yɛ sɛ wɔdwene ɔbaa no a na waka hɔ no ho. Anka wɔdwene ne ho a, anka bi a amma saa. Na wɔn sa fɔ so yɛ ara ma ɔware wei na baako no kɔeɛ no deɛ, tumi no anka ɛsɛ wɔde dwa koraa. na baako na ɔsan ba nokware ase. Ɛno nti no, deɛ mɛka wɔ ha ne sɛ, sɔfo no nyɛ ahwɛyie kakra na wɔn ntena ase ntoto nneɛma bebree because aware sɛ mfiri Nyame, to be frank, mfiri Nyame because deɛ ɔkɔɔyɛ no ɔde awerɛhoɔ na ɛkɔ. Ɔde ne yam gya ayɛ ne ayamhyehyeɛ na ɛkɔeɛ. Mpaeɛ bi a ɔbɛbɔ biara bɛtumi ayɛ adwuma de atia asafo no, de atia asɔfoɔ no koraa, ne asafo mpanimfoɔ a wɔhwɛɛ maa no baa saa. Asɔfo, deɛ deɛ ɔwaree kunafoɔ no nso, wɔn nso seesei wɔayɛ Nyame dea. Ah, okay. Ɛyɛ sɛ aka mmaa no mmienu. Okay, sɔfo meda wase sɛ wakyerɛ mu sɛ ɛnyɛ nya akwankyerɛ, ɛnyɛ nyame akwankyerɛ sɛ ankɔbɛwɔ even though the harm is already done, wanya aware no deɛ but na yɛyɛ adesua wɔ ho sɛ Is it proper anaasɛ ɛnyɛ proper sɛ ɛbɛba saa? Meda ase paa. Nyame nhyira wo sɔfo. Nyame nhyira wo Okay. nso. God bless you. Eh, Sɔfo Antwi Chosen Generation asafo ɛwɔ eh, Dekyɛm Sufitam. Eh, wɔn nso yɛ founders a n'adwene ɛna wɔakyerɛ no. Eh, Wɔn no, eh, megye di sɛ, eh, akwadaa yi, ababaawa yi a n'ano kyɛbekyɛbe yi. Ɛfɛ, ɛsɛ yɛfrɛ no Nana Akua. Yɛate ne din. Na sɔfo yi a wanya ne baabi kɔ a ɔbɛware nkwadaa yi a ɛno ɔbɛkyɛn maame no, ne ba panin. Ah, ɔno ne ba ɔde ne baayɛ. Ɔno ne ba, dabi, ɔne maame ne ba panin. Ana ɔne ba ɔde ne baayɛ. Ah, ne ba ɔde ne ba abanoma. Ɛsɛ ɛbɛka nsɛ nka abanoma. Ɔnyɛ abanoma as such. Ah. Deɛ wawu seesei yi, wɔfiri Accra reba no, ne ba a wɔde no firi Accra baeɛ, yɛ a wɔka ne yere ho, yɛ wɔn baeɛ no no. Wɔn baeɛ no no. Ɔno na n'ano yɛ sɛ yɛfrɛ Nana Akua. Ɔno na n'ano katekate. Na Katakyɔn, asɛm wei na aba no a, wɔn, yɛn nyɛ na yɛkɔɔ hɔ o. Hwɛ nkwadaa no a wɔbɛtena no, wɔn nim de paa, wɔn ayɛ ade. Na Ghana ha no, da biara no, yɛ a na yɛhwɛ nneɛma bi sɛ, deɛ akwadaa bi bɛka biara no, Yɛbu no sɛ wei nkoraa bɛka saa asɛm wei no. Ɔne maame ne ba panin. Ɔne maame bɛn? Ee, katakyɛw. Sɔfo ne ne maame. Sɔfo no a wawu a ɛsi yɛsie ne hɔ no, wɔne maame ne ba panin. Ante na wadwa no. Ɛhɛn. Nana Akua no, ɔne maame ne ba panin. Enti me deɛ ɛyɛ me yɛn sɛ bɛrima bi a na wabɔ ne mene mu ngungu no, ɔno na ɛredrave mmaa no sɛ wɔnyɛ saa. Hwɛ ma menka asɛm bi. Yɛn afidie so yɛsua adeɛ o. Wɔkyena nko, na me da biara meka saa asɛm yi sɛ one man churches no, sɛ wo nipa korɔ wokɔ a, ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛte saa deɛ, nanso katakyɛw sɛ ɛyɛ asɔre bi a yɛn yɛnim te sɛ asɔre kɛseɛ bi a tete nsɔre no bi a, menim sɛ sɔfo bi aba a yɛma no mission house, ɔne ne yere na ɛreba ne ne mma. Ɛduru time a ne time bɛso a na ɛyɛ dɛn, yɛatransfer no na wagya dan no hɔ. But wei na ɛkɔyɛɛ sɛ one man churches no nti na maame no se menkɔ. Ɛna ɔkaa fie hɔ. Na adeɛ a ɛya sɛ nnora a yɛrekasa no na saa nnoɔma wei nnɛ deɛ yɛte ne nnɛ yɛmmɛpie mu. Awerɛho paa. Sɔfo yi ba, ɔde ɔbaa na ɛbaeɛ. Sɛ ɛyɛ ne mpena o, sɛ ɛyɛ ne yere o, ɔde ɔbaa ba. Ɔmo bɛtena mission house. Ɔmo bɛtena mission house. Ɛdeɛ na ɛkɔ baeɛ a Sɔfo maame se ɛhɔ deɛ wɔntu. Sɛ nka sɔfo maame koraa se wɔntu a, ɛna nka sɔfo no nso te ne baabi a, ɛna awaleɛ bi ama mu a, nka wei nka ɛnyɛ news o. Mm. Ɛwɔ kwan bi so. Sɛdeɛ nka wɔn bɛ high Saa na flat, ɛteɛ, wɔn nka bɛ ɛnyɛ high news. flat ɛwɔ kuro no mu ama sɔfo So, ɔbaeɛ. na ɛno asɛm a na yɛka yɛka sɛ sɛ nhyira nka Awurade sɛ asɛm a na yɛka fo asieeɛ sɛ yɛbɛsie sɔfo no hɔ no, yɛsi adane. Yɛbɛserew asɛm ba a, Ɛno a na mekasa na meka asɛm bi sɛ, ɛyɛ sɛ, sɛ wotɔ asase wɔ kurow bi mu a, sɛ Kumasi ha a, asase no, ɛwɔ baabi a ɛtɔ mu a sɛ fa yɛ. Asase bi wɔ hɔ a wokɔtɔ, yɛnka nkyerɛ wo sɛ fa yɛ asɔre. Yɛse yɛnsi dan na amanfoɔ nna na wɔn asom nwo wɔn. Saa na ɛteɛ. Asase bi wɔ hɔ a wokɔtɔ a, nyɛ w'adwene sɛ sɛbe na papa no reka biribi sɛ, Ɛnnɛ deɛ ama kwan sɛ obi atumi sie baabi. Hwɛ, tete no, yɛnim dan bi a na ɛtete yɛsi yɛn koraa na yɛn yɛnwoo yɛn nso yɛbɛtoo yɛn ne yɛsie nnipa wɔ fie hɔ. Ɛwɔ purpose nti a yɛsie nnipa wɔ fie hɔ. But adeɛ a yɛreka yi, asase koraa wohwɛ mu koraa no ɛnyɛ nnipa baakofoɔ bi dea o. Deɛ ɛrekɔ no obi nso bɛtumi asɔre aba sɛ ɔno nso kɔlɛhyen yɛ dɛn ɛka ho. But ɛnyɛ akɔba, wɔn ate nneɛma bi ase. But adeɛ yɛ dangerous thing pa ɛwɔ mu ne ɛnɛ asɛm a apue yi, sɛ sɔfo yi a sɛ ɔba ware maame a ɔno nso anya ne baabi kɔ yi. Wei obi kɔgyina nkyɛn a na obi kɔka sɛ mm, ɛnea wobaayɛ na sɔfo no ɛne ne yere no wɔ no anaa wonim no dada no na sɔfo yi sɛ sɛ bi ɔba nkran a na ne yere ɔde ne di n'akyi ba anaa wo nso ba program bi wɔ hɔ a na sɔfo yere ɔkɔba no na wokɔ ɔdɔ no. Mhm, na megye di sɛ deɛ ofiri Nkran baeɛ yi, na ɔnim maame yɛ ɔbaa yi. Katakyɛw, Na Nyame ɔni ampa, no. ɛna meka sɛ, Nyame ampata na obi bɛka sɛ ebi koraa na na ɔhowe ansa na sɔfo yi ɔwu. But owu yɛ no ansa na yɛka sɛ yɛasɔre baako bi. Me memfiri mission house ha da. Ahom te. Sɛ ɛneɛ ɛneɛ sɔfo yɛ bɛyɛ ndɛ ɛneɛ ɛnɛ neɛ ware maame yɛ. Ware maame yɛ. Hwɛ. Kata nneɛma a wokyerɛkyerɛ mu no wɔn mu a wɔtie mi ehu sɛ yɛnim sɛ ampa obi tumi ware ne papa nana. Obi tumi ware ne papa ɛwɔ faase ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ yi koraa saa nneɛma no wiase si kɔ no nneɛma bi asesa. Tete no. Ɛne deɛ na woka sɛ ɔde kookoo yɛ ayi na wɔn mpɛ sɛ wɔn agyapadeɛ bi bɛkɔ abɔnten nti na sɛ aka fie hɔ a. Ɛnɛ so yɛ ni agya. Ɛnɛ saa nneɛma no ɛni hɔ. Ɛni hɔ fa deɛ. Ɛni hɔ. Eti sɛ wei na kɔba saa na sɛ deɛ ɔno abɛfa sɔfo yere yi ɛnyɛ ne biribi ne sɔfo yi a sɛbi panin yi a ɔnya ne baabi kɔɔ yi na sɛ moyɛ saa deɛ ɔyɛ a wɔyɛ abomination o. Ɛyi maame sɛbi wo kunu Wada gya mu asan de akɔkyerɛ kuru foforo sɛ wɔn nso awu o, foforo a wɔreba nso ɛbɛn dɛn? Lucky ne sɛ ɛsɛ asɔre no agyigya nti ahwɛ sɔfo bi amma biem. So ɔno Yɛwɔ trap bi wɔ hɔ te sɛ deɛ na sɔfo yi a yɛne sɔfo panin yɛne ne kasa yi. Ampa. Bi a w'adamfo bɛwu biara na katakyɛw. Mmaa mu kaakyire wɔ Ghana ha. Mmaa bu bebrebe. Sɛ sɔfo yi bae koraa na ne yere se wɔno deɛ ɔnware biom no ɔkɔ a, ɔbɛ sɔfo yi bɛtumi anya ɔbaa foforɔ asan aware na mmom sɔfo yi a wawu yi yere yi deɛ nka ɔma ne hɔ koraa. Asɛm wei bi baa yɛ program so wɔ Fox FM hɔ, mebaa hɔ foforɔ paa. Ɛɛ bɛrima no ne ye n'adamfo paa wɔne no foro apata wi asuman. Very very cordial relationship. Owui. Ɛna wɔn se wɔnware ne yere no na wɔnhwɛ nkwadaa no. Nam sɛ ɛɛtae. Ah! Kata kyɛw. Ɛɛtae. Ɛna sɛ me ma me me yɔnko paa wɔ sɛ sapon. Wawu agya ne yere wɔ Tano Dumase. Maame Millicent. Ɛyɛ me tae. Kata kyɛw nyɛ hwee nyɛ hwee deɛ yɛmfa nkɔ Bible mu asɛm o. Ɛnyɛ hwee nyɛ hwee. Ɛna ne mma sua nti nyɛ hwee. Wɔfa wɔn a ɔfa no ɔhwɛ nkwadaa no a hwɛ obi ne ne ha katakyɛ wɔ nipa bi wɔ koraa na ɔbaa bi wɔ a sɛbi ne kunu wu na ne kunu nsi anan mu koraa yɛka sɛ ɔnwa na ɔbaa no koraa na ɔtumi ka sɛ me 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 wei deɛ ɔnyɛ eti maame a yɛka n'asɛm a ne mma yi na n'akua yi wo maame wɔyɛ big mistake ɛwɔ kwan bi so yɛtu ne fo abusuani bɛrima yi a wote hɔ yi a wɔn mu kakraka na ne papa no so yɛ big mistake wɔyɛ big mistake sɔfo no maame yi deɛ sɛ wɔnhyɛ da nyɛ sɔfo saa Na wo Na adeɛ sɔfo bɛn a nko a? woasoa wo yere wokɔhwɛ asɔre so na Mmaa koraa mpo w'ani deɛ. kɔsi kunafoɔ no so a, wose mɛware Katakyɔ kunani. Ghanafoɔ mmaa no binom koraa mpo deɛ yɛtu kyɛ ma wɔn. Yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a mmaa tumi tena hɔ kyɛ kyɛn mmarima. Oh yeah, wɔyɛ ade. Yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔ ma ne kunu wanware biom da. Wobɛyɛ no dɛn ware biom bebree ba ha. Ɔbisa wo sɛ ɛn me deɛ deɛ bi a ne kunu a na me ne no te the way na ɔsi yɛ me no mekɔfa barima bi a ɔntumi nyɛ te sɛ deɛ ɔne me mma no yɛ. Wei deɛ kabo. Wotim sɛ wohwɛ ban papa yi a ɛne ne kasa ne nkɔmmɔdie mu no, wotim sɛ ɔbaa no koraa pɛ ɛpɛ mmɔɔ kyɛn bɛrima no. Oh yeah. Oh yeah, wotie ne nkɔmmɔ mu a. Ɔbaa no na ɛyɛ campaign. Ɛyɛ campaign. Na ɛdeɛ nko ara na aba wɔ wiase, deɛ nko ara nti deɛ wiasefoɔ yɛ, ɛno bi na ɛsɛ sɛ abomination te sɛ yɛnya ama me. Na katakyɛ yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ o. The way nneɛma bi si kɔ no, ɛɛtan ɛwɔ asafo no bi mu. Wei ɛni baabi a wobusaa no question bi sɛ ɛyɛ wɔn abusua asɔre no amanne anaa? Ɔse daabi. Akyire koraa wɔsan aka koraa no. Afei deɛ ɔyɛ. Eti papa yi a na ne ne kasa wabrɛ o. Ammunitions akɔ no so no, wo sɛ kyerɛ na ɔde ɔse ɔyɛ nyama nyame. Yɛ nyama nyame sɛ sɛn? Yɛ nyama nyame sɛ sɛn? Deɛ ɛtɔ so mmienu, katakyɛw, ɛno a ne yɛka asɛm bi. Papa no koraa no, Eka ho a wɔayɛ sɛ wɔakɔgye na wɔkɔsie no no, mebisa sɛ, anyanya bi akukudamfo a yɛ akukudamfo a yɛnim wɔn a yɛakɔsie wɔn wɔ Tafo asieeɛ? Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ wɔn asi mansions o, yɛ a yɛato hɔ afa ho o, yɛ a yɛbɛtumi asie wɔn wɔ wɔn fie o. Nso kwan bi so wɔ hɔ a, ɛnyɛ amanneɛ saa. Environmental fam. Deɛ sɛbe mprɛ aduasa, ateka ne nte kasɛɛ. Seesei moyɛ ama papa yi a sɛbe ɔno no wɔbrɛ aburu asuo di awia de asafo no baa hɔ no, seesei ɛbɛ sɛ ɔno koraa de wammɔ brɛ, yɛmmɔ ne din koraa nkasa. Sɛ ɛnyɛ ne mma yi na ɛbɛtena ha a, ka papa no kra n'akyi koraa ayera o. Wɔ kwan bi so, wotie kasa yi a, sɛ papa no wammɔ bra, papa yi a ɔka sɛ ɔse ɛna ɔbɛsii fie no ɛna ɔtoo wɔ. Ei, na obi ankɔgye obi bɛto. Obi ankɔgye asase obi bɛto. Na sɛbi ɔno deɛ ɔwui a, kɔtɔ deɛ ne bo dwɛ. Ɛna nka ɛno ne yɛmfa ɔno deɛ ɔdi kan na ɛsɛ atekane no ɛnte kasɛ no. Ka yɛnsi ɔno ɔne yɛmfa no nyɛ kaadum sɛ the father of this, this church ɔni aha ne ɛsie no. Wei deɛ ɔno mmom deɛ kyɛ sɛ wammɔ berɛ ɔno no aba fresh yɛ na wɔwe asɔ Ɔbaa nso a wɔhwɛ so ne kunu dada no koraa deɛ ɔhwɛ koraa kyɛ sɛ monni. Enti nkoa yi a ne wɔn bɛtena ha yi, meka no plain sɛ ɛnnɛ abusua no, nkoa no ho ayɛ ahi wɔ abusua no mu. Sɛ ɔse ɔnom no wɔn a ɛbaa ha no ɛyɛ Abednego mma no ɛne Boadi mma no wɔn nka. Wɔn nka. Enti na. sɛ nkura yi mmienu no a wɔbɛtena ha yi, wɔn ho ayɛ hi, yɛnim deɛ, nanso wɔn stand for sɛ wɔn prom papa. Because papa no sɛ ma gyina baabi a ɔbɛma ne ma no mmo sɛ moayɛ ade wɔ kwan bi so because mo fight ama me. Sese yɛyi me to twene. Kɔtɔ deɛ ne bo dwen yɛn nya nkyɛn dɔnkɔ. Ɛyɛ good sɛ yɛnsie papa no wɔ hɔ. Yɛnsie no wɔ hɔ. Me kura mɛnya kura na baabi a ɔkɔgye yɛ kura yɛnsa nkɔsie no kura na ɛni kwan sɛ yɛsie no hɔ. Wɔn fa no nkɔ asie yɛ. Papa no ɔs ɛdeɛ bɛn nko ara na eti kyi sɛ kyinkyin yɛsie no fie. Abrɛsɛ yɛ wɔ hɔ. Ɛdeɛ nko ara. Wei nyinaa na akɔfa saa nsɛm wei nyinaa aba yi. Sɛ mo tee deɛ nkura yi ka ase a, ka wei anka mpie o, ka mpie. Ɔn sɛ mo yɛ na nsɛm wei, nsɛm apiepie. Na papa no yere no a yɛde wo kɔɔ yɛ sɛ ɛyɛ ne girlfriend o, sɛ ɛyɛ ne yere o, yɛde wo kɔɔ gyama ase no, asɛm a yɛka yi, wo a hwɛ TV wonim a, mesrɛ wo bra. Na wɔmmra na wɔmmɛkyerɛ nsɛm mu yie. Ɛkwan bɛɛ sɛ wɔn hono abofono aduro na ɛmaa no kwan wɔmmɛka. Because katakyɛ ɛntumi nyɛ kwasaa da. Obi a waboaboa ne ho ne ne kunu firi Nkran aba kurom sɛ yɛmpene wo sɛ yɛawade o, wɔn aba. Ɛdeɛ paa na ɛbɛba sɛ ne kunu bɛyɛ nyamedwuma na wɔdi n'akyi na wɔde no aba na sɛbe all of a sudden yɛnhu deɛ yɛyɛ na ɔbaa yi kɔ na maame yi kabo. Ah! Sɛ ɔbaa na ɔfiri Nkran baa no, wɔ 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 use experience ɔhunu sɛ fine wɔyɛ hɔhoɔ. Saa! Ɔfiri Nkran man mu na waba. Asɔremma no nyinaa baake sɔfo maame kunani no. Eti wɔhwɛ scene no ara na ɔse mhm, bɛtenatena ha. Wada ne tɛfrɛ wakɔtɔ nkokɔ mu. Good, ahwɛ yɛ wɔn bɛha me. Wɔn bɛha me. Efisɛ ɛɛ maame saa berɛ na sɔfo yi koraa ɔnwo nkwadaa mmienu. Maame mma no mmiɛnsa ne abusua no ne adeade no, wɔn bɛha me. Wobɛkɔ mu koraa sɔfo yi wue menim deɛ. Hwɛ katakyɛw wose da biara no Sɛ wohaw obi na ne nufuo ɔbɔ mpaeɛ na ne nisuo sɔ fam. Hwɛ aduru mmerɛ bi a hwɛ woyɛ sɔfo ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ obi bɔne a obi bɔ odua nka wo o. Adɛn nti? Hwɛ masa me na meka kyerɛ wo enti wobɛkɔ mu koraa no menim deɛ but obi ho atwa ne hwɛ de mia yɛ kuro wobɛkɔ koraa na ɛkwan a ɔde papa yi ɔbaa yi faa so a wɔde nisuo kɔɔeɛ no ɛna wobɛhwɛ nneɛma bi koraa treka. Meda wo ase. Aberewa Tia ma mentɔn adeɛ mmienu bi na afei brɛ mu na memmie phone lines no because. Aberewa Tia sɛ waka sɛ ɔbɛsan aba mu bio. Ah, ɔbɛsan aba mu. Mm. Ɔbɛsan aba mu. Wo koraa wonte apɔ. Mm. Ah, okay. Ah. Aberewa Tia no asan aba. Wa no agye ne nyinaa asan aka na mabrɛ. Ah. Donu aforo te gare. Ah. Donu aforo te gare. Okay, V Adult Education Center. Eh, yɛ yɛ yɛbɔ wɔn aba so deɛ edi kan ma me mmɔ CEO n'aba so papapapapapa wɔn no adwuma a wɔn yɛ no ano ɔden adwuma a wɔyɛ no sɛ akyerɛkyerɛfo no bi te borɔfo paa. Yɛ sɛ ɔno watu ne ho asi hɔ fɔ. Yɛɛ n'adwuma no no. Wɔn a wɔnim atwerɛtwerɛ ne akenkan. Oo wɔn no adwuma a wɔyɛ ara no no adwuma a wɔyɛ ara no. Obi a n'adwene ada paa na wɔkyerɛ wo borɔfo. 18 years paa na nipa a wɔafa wɔn nsam ayɛ akrakyefoɔ mmaa ne mmarima. Wɔ sɛ wodeɛ koraa deɛ sɛ nyɛ borɔfo na wobɛka no ase agya mo deɛ monkyerɛ me twi na menkenkan twi bible yi ara. Na gya yɛto hymns a mentumi nto bi a ɛno nso so. Obi wɔ koraa na ɔpɛ ne din na atwerɛ kɛkɛ. Good. Anwummerɛ maame bi baa ha sei nom ɔse nka ɔbɛpɛ mmeranteɛ hene ada no ase na waka akyerɛ no sɛ ɛyɛ a ɔmma nkinkom Yoo. na Ɛsɛ aboa nka no. ɔnya nyɛ blɛ nsuo ɛtɔ koraa nka ɔtwɛn Yoo. yɛ anka ɔbɛdi adanseɛ na mese adanseɛ no ada via adult education papa no Ɔno bɛba abɛba no no. Aha. na ɔne no aba ɔmo bɛyɛ talk show a na ɔno Yoo. so aba abɛyɛ Vi nti Adult Education Center ɔ ɔmo yɛ adeɛ paa. Ɛɛ mesrɛ mo ɛnyɛ nkwadaa sukuu. Ah, woyɛ kayayo anaasɛ woyɛ carpenter, woyɛ mason, taxi driver, eh, woka trɔtrɔ, woyɛ fitani, wopam adeɛ, woyɛ tire, woyɛ sɔfo anaasɛ woyɛ deacon, eh, moyɛ awarefoɔ, mopɛ sɛ momiamia mo nkyerewa mu wɔ adesua mu a, Ɛkwan da hɔ ma mo. Sɛ asɔfoɔ no bebree koraa no, sɔfo bɔ tuo sei, ɔhwɛ da fa tikyani a ɔrekyerɛkyerɛ no borɔfo. Kum kyakya. Ahemfo no bi koraa mpo nso saa. Saa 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 saa. Wɔn nyinaa resua. Ba wopɛ sɛ wonya wo deɛ no privately a, ɔno nso ɛwɔ nhyehyɛɛ wɔ hɔ a ɔno ɛno nso wobɔ mmɔ na ɛkyerɛ wo dɔ. Waba abɛyɛ Ɔsɛ no ɔbɛba saa. na wabɛyɛ ne fie kama kama neat de ama wo. Abrepɔ Methodist Primary School hɔ ara na dwumadie yi ɛrekɔ soɔ. Ɛɛ bosome nsia ɛdi kan no wode bɛporo wo ho. Bosome nsia ɛtɔ so mmienu no na wamiamia wo nkyerɛ wɔn. Wohia set, wɔn bɛgye wo set ne wo biribiara ama wo. Ɛɛ mesrɛ frɛ CEO no wɔ 0245. na wonya more time nkyerɛkyerɛ mu yie. 0245 69 08 34 0245 69 08 34 ɛna afei 0508 10 97 73 0508 10 79 no mesrɛ mo a 0508 10 97 73 0508 109 773 Numbers yi mmienu wofrɛ a wɔbɛgye wo so kamakama na biribiara awie pɛyɛ paa de ama wo. Me man ni program no ɛba so third September. Hwɛ calendar no so na ɛpɛ sɛ third September no. Ebesi memenda. Memenda ɔkyena na awɔtwe pɛpɛɛpɛ. Yo, wɔkyena memeni na awɔtwe. Ɛna me man ti program no ɛreba soɔ. Wei deɛ Nana Yaabo ama Libya Burger wɔn na wɔbɛda program yi ano. Ɛɛ asɛm biara ni ne ho. Ah, Libya Burger. Ɔkɔ Sunya abaeɛ no. Asɛm biara ama. Bosome mmiɛnsa koraa. Ah, bosome mmiɛnsa aba. Asɛm biara ama. Ano na nka okay. Ah, anwummerɛ memenda anwummerɛ 6:30 to 9, two and half hours. Ɛna Libya Burger Nana Yabo ama wɔne ne nkorɔfoɔ de program yi rebrɛ yɛn. Ɛɛ me man nti, me man nti, me man nti, me man nti. Wɔse ɛkasa fa amanyɔsɛm ho, politics, afei ɛɛ nyamesom ho, religion, ɛna afei socio-economic, ɛɛ onipa asetena mu ntotoeɛ, sikasɛm ne adeade no. Ae, ɔwɔ adwuma yɛ paa. Abusuafoɔ wɔse bra bɛka no ho na yɛn leaders no akandifoɔ no yɛn tenetene wɔn nsi akwan mu na wɔn nyɛ nea ɛsɛ na ɛfata. No ano no 3rd September ɔkyena memene na awɔtweɛ anwummere no nsia na fa wokaeɛ no a na Woatwi abɛn wo radio na ɛdeda so ɛdeda so. Sɛ wopɛ sɛ wo sponsor anaa wofa dwumadi no ho ka a, frɛ 0249 942 842, 0249 942 842. Bɛma Eh, memfa adwatɔn deɛ aka no ngu hɔnom na afei yɛnkɔ ahoma no so. Eh, asɛm wei no. Feedback bi wɔ hɔ. Yoo. Na nnora woka ho asɛm na ɛnɛ no kakra ba ha. Yoo. Eh, mewɔ ha. Eh, eh, atiefoɔ bɛkae a n'ano yɛ a na yɛtena eh, kuro foro mu aberante kɔ a wɔne ababaawa ɛtetaeɛ. Mm-hmm. Aha, n'ano m sɛ wokyerɛkyerɛ mu. Biribiara kɔ yie deɛ na n'ano wokasa no wo sɛ ɔka sɛ yɛreka akwaraa no ho asɛm sɛ abɛ akwaraa no bɛkɔ bɛrima no maame hɔ no. Na ɔbaa no yɛ ne ti biribi biribi sei. Ɛɛ, nnɛ no, wɔsan ba fie ha. Na wɔbaeɛ no, deɛ na woka no ara na ɛwɔ mu. Sɛ ɛberɛ a na akwadaa no, ɔbaa no yɛ ne ti sɛ ɔmpene mma sɛbe nka n'ase baa no nyɛ akwadaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne ho bɛhenha no. Ɛɛ, nnɛ wɔbaeɛ no, Ɛno ho asɛm na ɛnnɛ wɔsan de baeɛ sɛ ɛɛ nka wɔnte aseɛ na nka yɛsan kɔ baabi na mmom deɛ akɔ wie ne sɛ mɛkɔ bio mɛkɔ bio yɛnkɔ no kwa. Yɛ asɛm a ɛne wɔn kaeɛ no wɔate aseɛ nti sika a ɛwɔ mu a sɛbe yɛgye de ama akwadaa no ɛɛ ɛno na sisi aka maame no hyɛ da bi. Mmom nnɛ deɛ ɛsan baeɛ ne sɛ akwadaa no Ɛɛ, aberanteɛ no, ababaawa no maame ne ne nana, ɛɛ, wɔakɔ adwene akɔ bɛnkurom sɛ akwadaa no deɛ sɛ wɔka sɛ sɛbe wɔte hɔ no, wɔbɛgya akwadaa no ato bɛrima no maame so nko ara sɛ wɔmmɛfa no nkɔ a, ɛɛ, ɛntwa yie. Nti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ akwadaa no deɛ wɔbɛwɔ wɔn hɔ. Mmom, yɛn nso yɛma wɔn yɛ anya ɛɛ, de to wɔn so sɛ bɛrima no wɔ ho kwan sɛ ɔno nso bɛhwɛ akora no mmom obetumi abɛfa no nso aba ma because already no akora no nim ne nana no dada wɔn baa no bɛrima ne maame no tumi de ne kɔ baabi koraa kɔ ayie kɔdi two weeks nti ɛno nkyerɛ sɛ abufuo bi wɔ hɔ sɛ bɛrima no bɛ fie anaasɛ ɔsoma sɛ yɛmɛfa akwadaa no mmra na wɔn nso baa bi mmom akwadaa no hwɛ ne sukuu ne ne biribiara deɛ ɛyɛ bɛrima no asɛdeɛ nti na ɛno nso atiefoɔ deɛ akɔsi no no. Ok eh, akwadaa no ɔnyin a ɔkɔ ɔba no abusua mu, Asante amammerɛ ne amanneɛ no nti sɛ maame no se ɔntumi nnyae ne nto bɛrima no maame no so a, fine. Na me no, wɔn no, ɛɛ, mmaa no, wɔn ne obi wo saa a, yɛ a na wɔde akwadaa no pere dan o. In most cases, yɛ a na wɔde akwadaa no pere dan. Ah, wei sɛ wɔn sɛ wɔn kɔ bu saa dan no bi. Ɛno ba ɛno bɛtɔ mu. Ɛdan no wɔn kɔ bu saa na ɛmu sɛ tete sika no 30 something million, 35 million. Bɛrima yi nso sɛ bempɛ wokɔ no yɛ kan. Yɛka kyerɛ wo sɛ bɛrima yi ɔnkuta wo nkura wo. Nti seesei deɛ akɔyɛ ne sɛ yɛne maamefoɔ nso akasa sɛ wɔn de hyeɛ no no sɛ yɛka sɛ mempene ɔnya baabi nna ɔnya baabi nna sɛbi ɔnyɛ hɔhoɔ. Ɛyɛ ɛyere so paa so sɛ deɛ ɛdan no te sei koraa no a saa na ɛteɛ. Nti seesei no ɛɛ saa sika no yɛyɛ no deɛ wɔn nhwɛ na wɔn nhwɛ na wɔn mpɛ Akwadaa no kura bɛɛ na ɔmpɛ ɔmpɛ baabi ma no nna na ɔnya kwan start na deɛ akɔ n'ani no ɔno ara nso yɛn nso yɛtu ne fo bi sɛ ɔbɛtie deɛ a ɛbɛboa no nti katakyɛ deɛ woka deɛ ne kwan so a mmom bɛrima no n'asɛdeɛ sɛ ɔno nso ɔnni paa na akwadaa no ne hwɛ mu ne ntaade hyɛ mu ne sukuu hwɛ mu ɛno deɛ bɛrima no ɔbaa no bɛyɛ bi a ɛyɛ bonus na ɔmfa nyɛ adwuma na asomdwoe mmra. Nti yɛmpɛ sɛ akwadaa no bɛba abɛyɛ street child biara ama ɛno nso abɛtɔ yɛ so. Ok, Nti asɛm ada. Ɛyɛ sɛ ɛda hɔ sɛ afrɛfrɛ afrɛfrɛ no nso so. Ɛno deɛ mpue mu saa sɛ ɛɛ ɛnya mmae. Na ɛno koraa no afrɛfrɛ no koraa no yɛbɛka akyerɛ barima no sɛ mɔmfrɛ no biom. Mmom ɛnnɛ first a na yɛdi bitrina no na mobile phone mu na yɛdi bitrina. Ɔɔpɛ akwadaa no a ɔnsoma me yɛnkɔfa akwadaa no mmra. Afrɛfrɛ no deɛ ɛba mu a Nyinsɛn bɛsan aba. Katakyɛw. Adeɛ kye adeɛ sa, yɛn nsuo a yɛnom no, ɛsesa nipa adwene. Mm. Ebia bɛɛma wɔnam a wɔnam yi, wobɛyɛ no akonya asaase deɛ bi bɛyɛ 10 million. Wɔde fa baabi a ɛnyɛ yie, nti hɔ ara na ɛsɛ wɔde fa. Ade no agono dada. Sɛ wɔsɛ ɔbaa ne n'afrɛnde da no, wosan ne no atete a, ɛmmerɛ. Ah, gye nti adada nsuo mu so. Ahaa, ɛmmerɛ. Gye nti adada Nti nsuo ɔka sɛ mu ɔbɛsan so. afrɛfrɛ no na ɔfrɛfrɛ no. Ɔka sie ni. Ɛna akora no te sɛ nea maka kyerɛ wo sɛ bɛɛma biara sɛ wodɔ ɔbaa ne sɛ woyi wo ne ɔma wode agya wo shoe baako wɔ mpa ase. Ɛɛ shoe baako na aka no, ɛno ara bɛsan aka awadeɛ no abom. Mmom wosesa ne nyinaa kɔ a, woreba a na wosan fɛle. Ɛdeɛn na wobɛfa? Ɛdeɛn paa na wobɛka? Wobɛpɛ deɛ wɔ fie hɔ? Wo nnoɔma nyinaa de kɔ. Na shoe Mmom. no, shoe no wofa de kɔ a na afei aka adeɛ bio. Shoe no Ae, gye sɛ ɛka wofa, deɛ bi, wofa, ae. wofa baako pɛ kɔ. Ah, wode fa baako kɔ, Na ayɛ wagya a wo werɛ baako fi. wɔ hɔ. Sɛ wokɔ a woyi wo nnoɔma no, sɛ wo shoe baako aka hɔ. Ɛno nso wotetɛ tam wɔ obiara ne fie hɔ, ɔbaa no nko ara wɔ fie hɔ. Na sɛ afa. Ahaa, saa, yɛmpɛ asɛm biara. Ee, kuro foro mu a na ɔbaa ne bɛrima no nyinaa wɔ no. Ah! Ɛna ɛgye sɛ moto fɛn so ɔfɔ ɔbaa no ho. Ee, moto fɛn so ɔmfɔ ɔbaa no ho. Jerusalem afasuo. Ajaba kura. Ayi. Ah! Katakya ɛden ɛden na odwane akwankyene. Na me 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 hwɛ wode ne kɔ nkran wo watoɔ ne hwa. Wode ekoyi wo ɛwoɔ wɔ wuram na kyekyere ho da nkran. Woba wo bie so a wo wa bɛba sisi a wo watoɔ ne hwa. Ate wɔn ho. Ayi aba sese no deɛ wɔn pɛ ne yɛ mu a papa ne maame na wɔn ama so wɔn mfa wɔn de hyɛ ne nkɔ nkɔ tena hɔ. Na mekyɛ sɛ hɔ koraa ne yɛgye visa. Adeɛ wei deɛ hwɛ yɛnye visa o. Na adɛ nwama ase yɛ mpam adeɛ hɔ. Ayi. Nzema hɔ sɛ ɛhɔ abie paa nzema ne nwama ase so bom. Mike. Okay. Mm, obi wɔ nkran obesua adwuma wɔ Kumasi. Ɛna obi wɔ Kumasi nso otu kwan akɔ nkran kosua adwuma. Katajɔ mi minim akwadaa bi a ɔwɔ prampram ne maame ne papa nim Kumasi. Oh. Oh, yasɔfo yɛda si yɛka kyerɛ wo. Ɔse nipa ba maka na ɛyɛ akyerɛ wo nipa ba. So ɔte ase wobɛfa afa. Ɔbaa no sisi a wo n'ano wosowosow ti ne ade ade. Ɔbaa no hwɛ na na nka na ɔnni kwa so ɔfon sɛ yoo but awoɔ na ɔkɔɛ wanya good ayi. Nti waa wohwɛ situation a wo wedeɛ mu yɛ wo no na deɛ ɛbɛka wo ntie na sɛ wobɛsan akɔ a wo bɛrima nso ɛbaa yɛ yi so ahu ɛbaa yɛ wo nso kɔe yɛ ho yɛ so daa maame akakye. Wo nnoɔma na yɛkɔyi guu baabi sɛ wo na woseɛ sɛ ɔda wo maame o, nɛ sɛ wobɛsan akɔfa a, sɛ sɛ wala. Sɛ awoɔ no wokɔ wo a, ɛɛ mogya hwie wo. Nti nneɛma bi firi wo mu. Nti wo ba Nyankopɔn di wo ho afoofi na wo firi mu fie a, ɛwɔ sɛ nka wotumi didi yie. Maka akyerɛ mese nkwankwaa no, especially mmaa naa na yɛntu wɔn fo. Mese yɛnom koraa nyinyini koraa ɛduru mmerɛ bi na wo ne wo yere te hɔ na ɔkɔ wo na ɔnya awoɔ mu problem a, sɛ wonyɛ intelligent paa wobɛgya no asa akɔfa biribi foforɔ. Nkwadaa no wɔn nim. Wohu sɛ nkwadaa no aba no ho ɔfɛ. So ɔte aseɛ? Nti wɔnyaa wei no, sɛ ɔne ne wo no sɛ wɔanya sɛbe yankɛɛ no na ɔkɔtete a, wɔno no bɔe no wɔnyina hɔ ntwɛn o. Wɔsan kɔ baabi foforɔ akɔfa deɛ ɛyɛ hyɛn. Nti na yɛ ka sɛ akokɔ akokɔ ni bi ɛni hɔ a ne ba di n'akyi no. Ɔnyɛ ɔntra ho da. Nti sɛ wokɔ wokɔ awoɔ so ba a ɛwɔ sɛ wodidi. Wodidi na ɔyɛ tokotokotokoto. Ɛna adidie no so nyɛ adidie biara biara. Ɛnyɛ adidie biala biala. Ae, ɛwɔ sɛ wodi deɛ ɛdɛ deɛ ɛdɛ, deɛ ahoɔden wom deɛ ahoɔden wom. Na ayɛ nomenome no nti bosome mmiɛnsa hɔ saa no, woayɛ akɔnnɔ akɔnnɔ fɛfɛɛfɛ bi sei. Okay, meda wo ase abusuafoɔ. Ababaawa no wanya saa nti na wayɛ saa, but ɔbɛbam. Mama Ɔbɛbam. Mama yɛnkɔ ahoma no so. Ɔbɛbam. Otie katakyɛ wa sɛ ɔbɛbam. Wɔn a bɛbam mu. Ababaawa. Ɔbɛsa aba ne wedeɛ no. Sɛ wɔ otie afutu sɛ ma ɔbɛbam. Sɛ. Kan na to so no o. Kan na to so. Ade na nkasa so ɔma te Nyankopɔn ma. Okay, mama yɛnkɔ ahoma no so. Nsɛm mmienu na yɛabobɔ no apɔ nnɛ. Gyama ase asɔresɛm yi ɛna afei ababaawa yi so. Seesei deɛ. Wɔn nkɔsie funu no wɔ ayi atafo akyi. Oh, wɔn no. Hello. Wɔn nyae. Hello. Hello. Wɔde agye nsɛm no nyinaa gu hɔ. Ɛbɛyɛ feedback. Hello. Ɔdundum wei no. AKA. Yeah, great nana. Madwoa madwoa. Pɛrɛkyɛw bɛma. Bɔkɔ. Ɔdɔ wa bɔ sɔba yi da pɛsie da. Nyame asɛm no. Ose. Ah, oh, obi na ebisa sɛ wabɔ asɔba yera pɛsie da. Ɛyɛ asɔba yera pɛsie paa. Yo. Gyae. Yo. Menim no awerɛw. Yo. Na, na wonim ne ho yɛ? Ee, no ho. Kyerɛ sɛ ɔma no nyɛ ne ho ma osisi ɛ. Meda wase. Uh, yɛnkɔ, yɛnkɔ, Maadwoa. Kyerɛ sɛ ɔno deɛ kakra a meka ne sɛ Sɔfo Maame no ne ho yɛ me dɛ papapapapapapa. Mehu Sɔfo Maame a ne ho yɛ no dɛ kyɛn saa Sɔfo Maame wei. Me nso ɛfiri Awurade. Ee Maadwoa w'ano Na ɔya. asɔfofoɔ ɛne Asɔfo Maame mpo na ɛyɛ sei. Na me yɛyɛ Maadwoa nom. Nsɔre ma na yɛde asi ɛnyɛ dɛn. Nti nsɔre ma nso yɛkɔyɛ sei deɛ a, asɔre panyin wobɛtumi aka anaa? Aha. Ei nsɔre mpanyinfoɔ no ebi wura ɔmo dɛ wura ɔmo nyae na ɛnyɛ ei Kyɛrɛkyɛw kakra a me san ka afa me nua barima no ne me nua ketewa no ɛ ɔbaa no ho ne sɛ yɛbɛsrɛ na kyɛrɛkyɛw sɛ ɔmo de ne kɔtena wɔn ama ase koraa na sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛte akɔ ɔmo ho biom a ɔmo fa nti deɛ ehia ne sɛ ababaawa no ɔbɛhwɛ ne ho yie na wamma ne ho kwan ɛmma barima no nyɛ dɛn ɛnsan ne ɛnsan mɛtɔ so biom. Because ebia ɔbɛsua adwuma yi, ɔbɛhwehwɛ, ɔbɛyɛ kama. Ɛna sɛ bɛrima no kɔ haa dan no ma no nso sisiɛ yi a, bɛrima no bɛka sɛ atɔ sɛ na ɔhaa dan no maa wo, nti meba a wontumi mpare me. Me ne wo wɔ ba, wontumi mpare me. Nti ɛhɔ na ɛbɛsrɛsrɛ srɛsrɛ kɔboa no bɛba. Nti me deɛ, Meda deɛ wo mepɛ ase. sɛ ɔbɛwa ne sɛ ɔnhwɛ ne ho so yie. Meda wo ase paa na Madwoa. Hello. Salaam alaikum mmeranteɛ. Alaikum salam. Apɔm te sɛn? Bɔkɔɔ. Captain Motors Mampɔnte, mmeranteɛ, yɛabrɛ ansa na yɛn nsa aka wo o. Kafra, kafra. Ɛfiri sɛ, ɛfiri sɛ wofiri fi dada mu hɔ, yɛ yɛsi adeɛ koraa, yɛ apumpu a yɛbɔɔ yɛn nsuo, yɛsi adeɛ, ɔmo aka yɛn Oh, koraa, ɛnyɛ o, yɛ ɛnyɛ, yɛfrɛ wo a yɛn ɛnyɛ, nsa nka wo. ɛnyɛ, kafra, Nti agya kafra. yɛhwɛ ɔmo, yɛde ama abɛɛfofoɔ no. Yoo, meda ase. Nyame nhyira wo bebree. Nti Ame, ansa ame. customers no adɔɔso. Ame. Na me, menkɔ asɛm yi so no, na mmeranteɛ sisi ano wɔ ho. Nka asɔfofoɔ yi, ɔmo nte aseɛ na nka aware mmienu no, yɛmfa nyɛ adwuma ɛ. Ɛyɛ ɛyɛ yɛ na aware mmienu yɛ adwuma a, sɛ nka mmaa mmienu ɔmo bɛte ɔmo ho ase atena fie baako mu. Ɛnyɛ fie baako mu koraa na ɔmo bɛtena, wei te ne fie na wei te ne fie. Kama. Ɛnyɛ nsɛ sɛ wobɛgu obi awadeɛ na wagye obi awadeɛ adɔse. Meda ase, meda ase paa. Brate Nyame nka ho, bɔ adwuma. Ɔnka ho soso. Hello. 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 Baso ha. Hello. Hello. Yeah. Hello. Kasa yɛ tia o. Ɛsɛ yɛ ma special adesua paa o. Hello. Yeah, hello. Good evening. Good evening, master. Mpakyɛ mafrɛ bɛyɛ 9000 obiara Yee kafra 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 yɛnkɔ. Mpakyɛ saa asɔrefoɔ no deɛ ɔmɛwalewale ɔmo ho Asɔrɔ saa asɔrɔ paa deɛ menya mɛdwan no paa ɔmɛwalewale ɔmo ho paa. Mm. Sɛnea wɔasi akyɛ wɔakyi obi ama awareɛ no deɛ, yɛayɛ deɛ wɔayɛ family no no, wɔawareware wɔn ho na wɔwo a na wɔn mma no adwane ne asɔre no, nyɛ saa paa deɛ obiara na ɔbɛdwane ne saa asɔre wei da. Nso mekyɛ obi biara. Yɛda wo ase paa. Hello. Bobori bobo. Yeah. Mama adwuma. Adwuma yɛ boss. Yeah, wo nua taxi driver Akwasi Elias wo yɛ obi de yɛ n'ade yɛ yie. Yeah. Ah, me kurom ni gyama ase hɔ na hmm. Hey. Maame no ɔmo ama me ho adwiri papa. Hwɛ sɛdeɛ na mɔka no. Wɔde ne yere no baa sɔfo no ankasa nti na asɔre no wɔgye wɔhyira awareɛ so. Matwe me ho afiri hɔ. Mese sɔfo no, na menya gyidi sɛ wɔnhyia awadeɛ so. Because ɔno awadeɛ a wɔwɔ mu no, na ɔno ɛyɛ mpena awadeɛ na na ɔwɔ mu. Oh yeah. Maame no koraa bɛpem nnɛ yi koraa wanyɛ ne ho adeɛ. Maame no ho adeɛ. Ah. Na wohwɛ deɛ koraa ɔbɛyɛ dɛ wayɛ ne ho adeɛ. Wanyɛ ne ho adeɛ. Yɛse maame no koraa wanyɛ ne ho adeɛ. Okay. Bɛɛ so ɔyɛ, bɛɛ so ɔyɛ. Oh, nti wo nkura no wɔn ayɛ adeɛ paa. Wɔn yɛ abusua no deɛ nam sɛ wɔn anim gu ase nti na ne ba no n'ani abere a wɔkasa saa no. Meda wase, meda wase. Hello. Bobo yi bobo. Yes sir, boss. Ɔbempɔn afiri yɛ ni mede waduro wɔ asaman bogɔ so. Yeah. Na nana ɔka w'asɛm wosi bɛrima bɛwu a na ne yere suro no. Kama. Na ɛɛ sɔmpa deɛ magye asi me nan so wɔ Western Region papa. Fasi wo nan so dendendendenden mo bia. Oh, maame nkyia me wife yɛfrɛ no Adepa Faati wɔ Kumasi Pankorɔ no estate. Baabi a obiara mekyia no. Okay. Na menkyia wɔn no ɔsɛ ɔnte apɔ nso nyame mpa ne ho yareɛ. Oh ne ho bɛyɛ Na agya aberewa aberewa baako pa a ɔno nso aka fie nso nyame nhyira no paa na ɔma no pa tenten. Nana deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ case no so ɛma no wɔn ntra sɛ wɔn bɛgye adeɛ a ɛyɛ wɔn papa dea. Mma obiara ntutu ngu wɔn asom sɛ na nkwadaa no wɔn mmu adeɛ na mfa nkɔ nkɔsi a wɔn papa saman te baabi koraa no a bɛbɔ ne nsam ama nkwadaa no te sɛ deɛ wɔn no kaeɛ. Meɛ no mɛka kyerɛ ɛɛ madi kan aka sɛ case bi sei a mɛba wo nan so mɛba wo nan so paa na na wo ne Nyame nyɛ adwuma na Nyame nto wo nkwa nna mu na yɛtwɛn wo. Hello. Papa mpakyɛ asomdwoe nka wo. Ɛnka wo nso wɔ Yesu din mu. Amen papa. Ɔba no a ɔyɛ gas oven a yɛde to paano no na waba so yi. Kee Adu, wowɔ bi ka? Wowɔ asɛm no bi ka anaa? Dada mewɔ bi ka, dada mewɔ bi ka. Ah, yɛnkɔe. Na busaberewa tia ɛyɛ aberewa ɔhene yere ɛma me sɛ. Eh, Naamafoɔ WhatsApp yi, ɛyɛ a ɛyɛ Facebook yi, ebi tumi firi Techiman ba Kumasi na ebi firi Nkran ba Kumasi anaa? Ɔse a, ɛnna sɛ kuro fam to kuro fam deɛ ɛnyɛ news o, nana. Eh, sɛ kuro fam to kuro fam deɛ ɛnyɛ news. Enti yɛbɛsrɛ eh, nkwadaa no mmienu no, ɔwɔ sɛ wɔn tu wɔn ho fo. Mpanimfoɔ nsɛm ka a wɔn aka akyerɛ wɔn no, Ɛwɔ sɛ wotu wɔn fo, titiriw ne ɔbaa no, ɔmpɛ nsanodwuma bi nyɛ, ne daakye. Ɔno koraa de ne ti ayie sɛ nnɛ obi tumi wo, yɛte ne ba, yɛse kɔ sukuu, wo deɛ woawo ana yɛate wo ba ana yɛse sua adwuma a, sɛbi yɛnka asɛm bɔne biara ntiaa wo. Wo daakye nti na mpanimfoɔ bi sɛ yɛ nana ne wɔn no ne ɔhene yere retu wo fo. Nti mesrɛ mo pii, momfa afotuo no bi na ei! Ba nana amammerɛ wɔ deɛ nka ɛyɛ kama paa o amammerɛ yi a ɛba yi a sɔfo kɔ na sɔfo bi aba bɛware foforɔ yi. Amammerɛ deɛ nka obi abɛkɔ bi. Meda wo ase paa. Nana wei deɛ na fam. Meda wo ase. Hello. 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 Yeah, good evening. Yeah, brother, good evening. Ɛte sɛn? Nyame adom na so ɛ. Bɔkɔɔ. Ya, but mkasa sɛ asɛfo. Ɛhene. Hello. Wo sɛ wofrɛ firi hene? Mpakyɛ mekasa firi Asenfosu, Asenfosu. Asenfosu, okay, okay, okay. Eh, yɛfrɛ me Tobi. Ah, wohwɛ Sompa TV wɔ ho? Wɔde. Wohwɛ Sompa TV wɔ hɔ? De bia mehwɛ paa, mehwɛ everyday bia. Yo, meda ase. Everyday koraa mahwɛ koraa na na me ho tete me. Meda ase, yɛn kɔe. Meda ase, meda ase. Mehyira, mɛ yɛ kan sɛ, kan sɛ, everyday bia mehwɛ, mehwɛ everyday bia. Mefili, mefili, ɛka sɛ, ɛka sɛ, mmeranteɛ hene paa, mefili o papa. Meda ase, yɛn kɔe. Ah, yɛ de ɔbɛbɔ aba so. Hello. Yeah, master. Ah, good, good evening, mmeranteɛ hene. Good evening, boss. Wakyɛ wo ho ho te sɛ? Yɛ ho yɛ paa. Ah, na asɛm no na mpɛ sɛ mba so kakra. Ah, wowɔ so. Ah, na deɛ ɛteɛ ne sɛ deɛ ɔbaa no yɛɛ mmom deɛ akyea. Amfa, deɛ sɔfo no yɛyɛ anaa deɛ ɔbaa no yɛyɛ? Amfa n'akwan mu nti ɛbɛyɛ a wɔntoto n'akwan yie. Na ɛnyɛ nyamesom nyamesom na wɔ nyamesom a wɔsom no. Mate mate. Wakyea wakyea no. Uh, sɛ yɛka deɛ anka soroma ne yɛbɛblame wɔn paa. Hello. Hello. Yeah. Hello. Yes, sir, boss. Kasa. Yes, sir. Aha. Mpacho mi kasa firi Tachima. Yo, Tachima, yeah. Yo. Me bɔ papa se me mo adwuma pa agya. Eh, na program yi deɛ eh, nyame de ho nimdeɛ ama nti nyame anim ne sɛdeɛ yɛ a wohosi program no ɛyɛ a woma m'ani gye paa. Meda ase. Titiri sɛ ɛtu mmɛ mu asɛm no mu yɛ deɛ sɛdeɛ yɛ a Cameraman no de ayi bɛsi w'anim na mɛhwɛ wo no ɛna ama m'ani agye koraa kɛkɛ. Meda ase. Yoo, mebɔ aba so sɛ ɔdwuma fa. Meda ase paa. Na asɛm yi de n'anim de ɛhu paa. Baa ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔkumaame no asɛ wanya fufuo atu baabi. Asɛ na wɔkeka nsɛm pa ɛnsɛ mfata. Baa mebo aba so sɛ kodu sɛ deɛ wayɛ no na ɛho yɛ ne firi so kɔkɔɔ. Na saa nneɛma no a wɔyɛ deɛ, Nyame anim de, ɛnkɔ yie. Ɛnkɔ yie korakorakorakorakorakora. Ɛsɛ na ɛɛ baa no a ɔhene yere kaeɛ no, woka ntɛm kɛseɛ gu fam a, woyɛ dɛn na ɛbɛti? Wahwɛ animguasesɛm wei a moyɛ yi. Sɔfo waba, waba abɛteki wɔn, because afa ɛbaa sɔfo yere a wawu aka. Ɔ ɛna wobisa sɛ, wei no ntumi sɛ Adeɛ a ɔyɛeɛ no, ɛnyɛ ade papa. But na ɛyɛ me dɛ sɛ wokaeɛ no, ɔgye di mu. But ɔyɛ obi a anka ɔwɔ asɔre no mu deɛ a, anka menyɛ sure sɛ ɔbɛtumi agye asɛm no ato mu ntɛm. Mmom deɛ. Saa bɛrima no nso ɔbaeɛ no, mebɔ n'aba so. Meda ase. Mɛka kyerɛ mpanimfoɔ, wɔmfa de wei no nto baabi ɛso. Sɛ sɛ mma no, wɔn adeɛ bi a ɛwɔ mu biara no, Nadawroma, yɛsrɛ mo, wɔntie eh, afutusɛm ne nsɛm a yɛde reba yi. Ne wɔn nhwɛ na wɔn mfa wɔn deɛ mma wɔn mfa asomdwie mmra. Pastor meda wo ase. Mebɔ aba. Meso meda wo ase paa. Metie wɔn a wɔhwɛ wɔn nsakyima nyinaa. Yo, moma yɛmfa last caller na afei yɛmmɔ nneɛma pɔ. Hello. Hello, Master Majoy. Yɛagya o. Ah. Ah, mmerante anwummere mɛka. Basa, wode sɛ wokasa firi hene? Hello, Master Ma Majoy. Yeah, yeah. Wo kasa firi hene? Me kasa firi Ehwa Meduma. Okay, yɛn kɔe. Ah, mante hene. Mmom wohwɛ baabi a na deɛ papa na ofiri hɔ no ɛbaa so a. Wohwɛ baabi a ofiri ɛreba no a, na wotie mu a, na kyerɛ sɛ asase no ɛyɛ papa no ɛna na ne dea. Sɛ ɔno no, na ɔntumi nka nsi so sɛ asase no ɛyɛ papa no na ɛkɔgyeeɛ. Wohwɛ ne nkasayɛ mu nyinaa sɛdeɛ ɔrekasa sie no, ɛkyerɛ sɛ papa no na ɛkɔgyeeɛ. Baabi a ɔdii kan bɛsoɛeɛ no, ɔyɛɛ asɔre no ara kɔ akyire no a ɔkɔgyee asase no, ɔde asase no, ɔde asɔre no din na ɛtoo so. Wahu? Asɔre no din na ɔde too so, na ɔno no ɔntumi nka nokorɛ no nkyerɛ sɛ, ɔka nokorɛ no a, kyerɛ sɛ ɔtaa nkwadaa no akyi. Meda wo ase paa. Ɔka no, ɔwɔ mma kakra, ɔwɔ Ɔbaa no nso fa kakra, nanso ade no deɛ, ɛyɛ papa no na ɛkɔgyee n'asase. Meda wo ase, meda wo ase paa. Abusuafoɔ, momma yɛnkae amanfoɔ sɛ Akɔkora Mafia sini no, Memenda biara 8:30, Memenda anwummere biara 8:30 to 9 no, biribiara nsesae. Wukuada ne yɛasan ayɛ appeal. Na wɔn a wɔhwɛ Akɔkora Mafia sini no, wɔanya mfasoɔ bebree. Aseresɛm wom, nyansasua wom, wobɛnya nimdeɛ pa ara. Kumawu Stars no wɔn wom, Wayosi, Akabenezer, Kwaku Manu ne Akɔmfoɔ Kolege. Wɔn a wɔasɔ asene no yɛ 21st Clinic a wɔsa sciatica yadeɛ anwanwa kwan so pa ara. Abey Herbal Clinic, maame no a ɔwɔ sickle cells aduro no, Wokɔ no hɔ wɔ Apatrapa New Site a, wo nsa bɛka no. Extra Comfort Limited tɔn matrɛse papa paa. Woda a wo mfe, wo mu biara nyɛ wo ya biara. Medimafo Herbal Centre yɛ Doctor Tam da so na ɔwɔ Abuakwa Agogo, Copas last stop hɔ. Seesei waba kwantempɔn no so hɔnom ara. Aborosan kamakama bi a wɔasie no, Medimafo Herbal Centre. Doctor Doctor Du Gyamfi the Great, yɛma wo ayikoo. Odiyifo Samuel, Power Ministry and Counseling Centre, ɔse adeɛ biara a ɛgyegye wo, ɛhaw adwene, ɛteetee wo biara no bra na wɔne wo mfa nkotodwe ngu fam na wobɛhunu nsakraeɛ, nsɛnkyerɛnne ne adansedie paa. Yɛrekae amanfoɔ sɛ Dwumadi a yɛato din wɔ yɛn afidie so sɛ Healing Point no, ɛyɛ Twenty First Clinic na na ɛde ba. Memenda biara, nnɔnkron bere no na na wɔnom yɛ. Seesei ayɛ nsakraeɛ. Sports no aba nnɔnkron kɔsi dumienu. Na Twenty First Clinic Healing Point dwumadie nso, wɔde wɔn ahyɛ aseɛ wɔ dɔnko Ekosi Naomi no dɔnhwere baako eh, healing point, healing point, healing point eh, Ɛnɛ deɛ wohwehwɛ no anɔpa nɔnkron berɛ no a wonnya no bio, gye sɛ wohwehwɛ no eh, awia dɔnko, Memenda no ara, Memenda korɔ no ara, awia dɔnko eh, ɛna wobɛnya healing point dwumadie no. Wiɛ, abusuafoɔ yɛde asi ha sei. Eh maame kɔ Facebook messages no so na yɛnkɔ. Maame yɛboa eh ɔhene yere aberewatia kɔ aha Facebook messages no so. Yo kɛtɛkyɛw eh yɛ monitor na wɔn a wɔde wɔn nso adwenkyerɛ aba no yɛ yɛ mobɔ so mfa ma yɛ tiefoɔ nyinaa na ama kɔ no adu wɔn deɛ wɔtwa yɛ ha a yɛwɔ ha se nom Lawrence Boakye Dodoɔ no ara frɛ no Bukyee, wɔ no firi Asɛnnua Asɔre Nkwanta yɛ no bɛn wei yɛ Ama Konadu deɛ no ɔma yɛ high wɔ hɔ. Lawrence Boakye, dodoɔ no ara frɛ no Bukyee, wɔ no nso se ɔde firi Asɛnnua Asɔre Nkwanta yɛ no bɛn Unity Oil Filling Station hɔ. Wɔ se mmeranteɛ hene ɔma wo adwo na wo program wei deɛ ɛda mu fua, ɛda mu soronko. Na belated happy birthday ɔde rekɔ ama ne ba ɛyɛ bɛɛma Akwasi Boakye Ansah. Daniel Opoku Agyeman, ɔse ɔhwɛ yɛn firi Ahwea Kumase. Ɔda yase paa ne nkyerɛkyerɛ dwumadie yi a yɛde ma atiefoɔ nyinaa. Berlin nie, Sompa nie, ɔse ɔhwɛ yɛn de firi Mmɛdoma. Na saa nso na, ae, saa nso na Eh papa risky ɔse ɔma yɛn nyinaa yɛadwo na yɛn ho te sɛn papa yɛn ho yɛ nanso ɛ na ɔse ɔhwɛ yɛn de firi Asuɔkɔ Gyaaman North District yɛ no so ɛhɔ na ɔno nso de firi ɛba ɔse berɛ biara no ɔtie yɛn na Stephen Yaw Asamoah Eh wɔno nso se ɔpa yɛ kyɛw ɔsɔfo wɔ wadaroma ɔsɔfo ɔwɔ leave kakra ɛnkyɛ koraa no ɔbɛba abɛka yɛn nsa nti eh adɔfoɔ a mobisa no ase nyinaa yɛda mo ase modwene yɛn ho paa modwene ɔsɔfo ho Nyame yɛ adom a ɔwɔ leave ɛnkyɛ koraa no eh ɔbɛsa aba abɛka yɛn ho biem na program yi yɛne no ara na ɛyɛ kɛtɛkyɛw yɛnfa adwensie no anaasɛ adwenkyerɛ no amanfoɔ deɛ no ɛmfa nsi ase nom na yɛnkɔ happy birthday Eh wɔsɛe yaw aboagye oforisuo Ɔsɛe yaw aboagye oforisuo Kontonkyi bɔ ohia kuma eh Amaniampɔn nana no no Ɔno ankasa na ɛyɛ Asɛmpɛ Nipa Deputy eh Chief Producer eh Kyena Nyame yɛ adom a Ɔsɛe yaw aboagye oforisuo Ɛyɛ w'awoda nti no eh Asɛmpɛ Nipa dwumadie no nyinaa Yɛne ɛyɛ som pa Thera One Media yɛ ma wo happy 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 birthday in advance Nyankopɔn nkɔso nhyira wo na wɔntrɛ w'ahyeɛ mu ɛmfa ma yɛn na w'akoma so adeɛ nyinaa no eh onua bɛɛma ɔmfa nnom wo Na ɛno akyi no nso no eh ɛnɛ dɛn nso no na ebinom redi wɔn awoda eh Rebecca Parker eh Doctor Abbey Ɔno ankasa ne babaa ɛno no. Dɔkta Abbey, ne babaa yi a yɛfrɛ no Rebecca Parker, ɔdi ne dwuma wɔ Abuakwa ECG, ɛyɛ ɔno na ɛda kasafoni no so no. Ɛnnɛ ɛyɛ n'awoda nti no, Maame Abbey ba. Eh, wo sɛ wo maame dodo. Ah, w'ahoɔfɛ no, wo sɛ no dodo. Nyankopɔn nkɔ so nhyira wo na wo nso Yɛ so. abrɛ yɛ credit, electricity credit no. Ae, ɛso mpa ha deɛ ɔn sɛ nkanea na yɛde di dwuma nti ehia bi paa. Bɛkyekyɛ bi ma yɛn. Mm. Ah, wawo koraa, waware awo ne nkawa no na ɛhyɛ ne. Na na obisa saa. Obi so waware, waware dadaada. Waware ama aba apue mu. Ah, nti eh, Sister Rebecca, eh, wo nso Nyankopɔn nkɔ so a nhyira wo. Deɛ atwa toɔ no yɛ ɔsɛmpakani Benjamin Owusu, Evangelist Benjamin Owusu. Ɔno nso ɔyɛ me ara me nua bɛɛma kɛtɛkyɛ ɔfiri eh, fa wo ho yɛ dɛ eh, yɛ a ɔsɛ firi ɛserɛ so. Yeah. Ah, me nso me firi fa eh, me deɛ me me firi fa ho yɛ dɛ firi serɛ so firi sɛwia. Amo. Ah, Evangelist Benjamin Owusu eh, wɔwɔ Historic Adventist Church Asante Hey. Mampong. Yeah. Historic Adventist Church eh, Asɔkɔre ma eh, Asante Mampong. Yeah. Ɛnɛ ɛyɛ wawoda nti no nua bɛɛma eh, Nyankopɔn nkɔ so ama n'adom no nyɛ kɛseɛ wɔ wo so. Na wo nso, ne dwumadie yi a woafa de ato wo ho so no, wɔntumi mma wo ne mu ntintimma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtwe akra dodoɔ no ara nso de aba Nyankopɔn ahennwa no mu nti no, eh, Nyame yɛ adom a Sister Eva nso, ɔkyena na ne papa eh, yɛrekora n'akyi nti no, ɔno nso dwaben, as, eh, dwaben na ɔno nso yɛrekora n'akyi. Sister Eva, Ah, eh, deɛ dɛ wagye mefa sika dwa. wɔ ha no anaa? Dabi, wei sɛ w'adamfo no a ɔwɔ Kejetia, Dubai na nnura na Ah, wɔrekyia no na yoo, yoo, ah, yoo. wabrɛ invitation card nti yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Nyame yɛ adom a. Yoo. Nyame nhyɛ wo ne abusua no nyinaa Meda de wo kɛtɛkyɛw. ase. Eh, Sɔfo Dito Dito, eh, wo ne wo yere, mekyia mo paa. Eh, woyɛ m'adamfo ne wo yere nyinaa, yɛkyia mo paa. Afei, eh, madi kan aka sɛ Naasko Mampɔnhene da manfoɔ nyinaa ase. Ɔna ɔbɛboa ne yere no a ɔtwe dɛn di no. Oh, ɛnnɛ Ɛno ɔmo hyɛ no nneɛma animuonyam maa ne bo so. papapapapapa. Sɛ deɛ adeɛ atɔ n'ani nyɛ ɔno ara na ɛyie. Dabi oo, Ɛtɔ da bi a na akɔyɛ dabi baakofoɔ deɛ oo. but ɛnnɛ deɛ agyamfoɔ ne adɔfoɔ Oh. ɔmo bɛboa no su no Yoo. esu no bi a mm ɔmo ayɛ adeɛ. Ah, saa Ɔsɛ na ɔda ɔmo ɛteɛ. nyinaa ase. Yoo. Ah, afei yɛde dwumadie no bɛkɔ awieɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Yɛapɔn Ɛberɛ nua no no kɔ aso. ofie, woba no wankora a wogye Wogye w'ani w'ani so. so. Nti ah, yɛbɛpɛgya yɛn mu na Deɛ ɔreba no abɛtoa so na biribiara ayɛ pɛpɛɛpɛ wɔ ano wɔ ano. Meda obiara ase. Meda Bɛrima Wusu Kantankranka ase. Afei meda Ɔmono Asamoah ne Aberewatia Oforisuo Bɛrima, meda no ase. Yɛde week no akɔ n'awieɛ. Yɛrekɔgye yɛn ahome na yɛaba. Ahomegyeɛ no koraa nso so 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 yɛ asɛm bi. Ɛno koraa ahwɛ abɛbrɛ akyɛ ayi no. Okay, abusuafoɔ, yɛda obiara ase, yɛda mo ase, da mo ase. Sɔfoɔ Antwi, Chosen Generation a ɛwɔ Daytime Swift mu, wo so wobɛboa yɛn ma nneɛma nyinaa awie pɛyɛ. Yɛda mo ase paa. Adɔfonom a motie yɛn awia ne anadwo, mohwɛ yɛn awia ne anadwo no, Awurade nhyira mo paa. Moama sompa so ma ɛkɔ high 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 high. Ɛɛ, ɛyɛ, ɛyɛ paa. Moayɛ adeɛ, yɛbɔ mo aba so Wɔnkɔ so na paa. wɔnya akatua pa. Na monkɔ so ara na monya akatua pa. Ɛɛ, mo ne yɛn nyinaa na ɛsom som pa, na monya akatua pa na biribiara nwie pɛyɛ. Mekɔ long Yee boa time. me aberɛ a mete ase. Mma me nwu na wabɛbɔ nsaa.